matudin se abrabo ene adabi sorry suban ene niye bia eni kwan se menu mienu ye practice anase ye ana yetu wanamo. Some bad attitude and behaviors we should not practice in life. Some bad attitude and then lifestyle bia any kwan say menu mienu ye ana ye peke ana ye sua ana ye tu wanamo in life, especially in Christianity. Especially in Christianity. Hey, me hume mame wo life no so. Me hume mame wo life no so. Me hume mame e wo life no so. Mrs. Queen Sabi Deborah me de Christo din e chiao. Minim se wawuram. Ebia wo hwe mo back door. Me pacho na apom te say me giri se Awurade adom. Ho ye pa minim se papa ho ye. Ai. Queen Sabi Deborah oye me ma me prekope. Men kan ho asem o media no so. Men kan ho asem. Mommy Awurade insha papa. Brepem no mefro. Se o number na e wo ho na no an da so uyusu dia brepem no. Me pacho mefro. Se no an da so uyusu dia. Queen Sabi Deborah, or one of the most famous persona and as a woman in Ghana. Nyahana mebe kanasem ubuwa wampesa. Iti mame mfantuo. Ene message ne se suban ene neye bi ya enya eni kwan se ye nantim na ye de bobra, especially in life, Christianity. Na eye abrabo a ekoso papa ewo dodo no a life ewo society ni. Na Kristo ani nye ho. Na etia Awurade asem. Eti mesre dodo a eni mo ahia nyina na se binim se ye mu dodo no di asem a me bekan ehonfo. Dodo na di asem a me bekan ehonfo. Abeye honhom abetratre nipam. Ekanipa brabo ho abeye subai. Na edi nipa bebre nya. Na Yesu Kristo bae no obeka ho asem etuyefo ewo ho. Eniema ekoso wo wiase ahoya na ntinitwitwa menko an esese minya menko an esese ye boma baso adenti na wo wadi kan jame menti ase ade we men na esese nka me ye mentimi anya wa beye ne de ene wo na abegye no munyam timi so mempene emma wonya no munyam ne dia tieni yo mempene ma wonya se no munyam ne dia ade na wo no aba be yi odifo a wo ka hintasem ade na wo na Awurade afa wo so aseni pasmesi yare uba mu da bay okra wa metom asafonim okra ya bu osukura ne manitua sa ho ya nkete no e develop ewo nipam ewo asase so ewo ya brabom awurawurawura enyumaku ahudum na Awurade asem e kasetia ana baby adru ne de sese no obia ne de sese oba Kristo sumu a
Yen nyina use one Bible. Christianity, we have one Bible. We mention one name. Ye bodin baako pɛ. Yen nyina kita twerɛ kronkron Bible. Yen nyina kura twerɛ kronkron. Ye bodin baako pɛ. Ye bo Yesu Kristo din. Ye bo Agya Nyankopɔn din. Nanso ɔtan ɛwɔ yɛ mu. Ɔtan ɛwɔ yɛ mu. Pentecost ni hu Romani a obune tamfo. Anglican ni ehu gidi kokoo ni a obune se wahia sasabonsam. CAC ni ehu me pa achew ye kan say presby ni a ohunu se ono de wonka hemama no ho. Gidi kokoo ni susu hu obi a okọ ye kan say kwasiada asore a ono so hunu se ono de wayera. Jehovah Witness ni ehu onipa foforo bi nso a ono so bo Kristo din a ohunu se ono de kyese asebo manfenwom wose woye nkyene kura wayerem. Asu ye nyina se ye bo Kristo din. Ye nyina se ye soma Awurade baako. Na adenti ne chichemu abai. Why division? Why? Where from this discrimination? In yimuni mpapa mu. Suku dan ba kwisi wo from primary class 1 to class 6. Class 1, class 2, class 3, class 4, class 5, class 6 no. Dan na esesa so ni nyina no. Ubekom no obekwa asore school dem school honum school compound honum. Na sorry dan be enso you can say asore kuo be miensa ya sorry e wo classroom sunim. Class 1 asore bi e wo ho mo ya asore. Class 3 asore bi nso wo ho a o mo ya asore. Ana class 6 nso asore bi nso wo ho mo ya asore. Obia ne bana obia nso eyuso ntwene. So hwede besi wo. Asamena America no me say o so a obetimi afra baso. You can send a request and join me. Say ba ya won crofo na say wo mo follow nso be hu say all life no metie nyansasem na nwumere me dey ban. A very serious issues na America na nwumere no. Obetimi request abaso me peke o. Tieni. God bless you. Mommy Kate. Tien komana me no dini. Enso obia wo ne nkyerɛkyerɛ a ɔkyerɛkyerɛ enso Bible baako. Ana ye de wotan atoto ye ho ntem. E the media no so kura ye we kura na me say ye onipa bebre ho no mo a say sometimes say me shata de kokoyi. Me shata de kokoyi a me ti wanimu yi. Emfa won say obi be join life no a adwene bedika ba ne tim se me awkward. Adwene bedika ba ne pakro tim se wo shata de kokoyi de we awkward. Odwane secret society. Berin say obenya botre tie nipa nanum onsam. Ensem ne free nanum ba. Na wa ready no a monitor no hu say eh nti nipa wo ye genuine ofira Awurade e de wonye da instant justice na wadi ka buate wo na dwenem enti obi okro bedi de watem no otwam ko sa suban we ne sa ne ye we egum akristofo Awurade asem si unity we stand en kabomu enema onipatimi bobra anase ni bibia we ye bia eye successful. He say bonsam akreti santiti muhum abewura nipam ane yade tete abusuam yade tete ansorifie yade tete nwumam ane yade nam wiasesa. Me say some bad attitude we should not practice in life, especially in Christianity.
na wonim sense ma me na wo kan ebi si wo tworo kronkrom. Oh yes, ebi si wo tworo kronkrom e na pese me ne odi ho nkomo e na nwumre. Fa tworo kronkrom na yini nkomo e na message na very short. Esi amapon me pon ani abom pa ye gu so ye na ye wo life no so ani abom pa ye gu so nya afi na me ye be ye na asmesi ni abo we mpa ye obu ono ase de bia meka no empa abo ni hia no Awurade asem ro mfa ho obe request abegina so onim se mbehye nkom menye bi so da ha ye nhye nkom wo ha Awurade asem kroje de nipa ko nkwajem no ene ne yeka enti ensem wa mekan ebi si wo Bible discrimination enyiyimu ene ahoya ne nantini twitwa ne pesaminkuminya ahantan ene ahomaso ene wura nipa mu sesei medie nko ana ye me na maben me na mihunade me na manoate inipa ni mene de me nko a me de na sese obi atie which is wrong. Misi biasi Bible be kutu akire wo. Take your Bible and let's open the book of Luke chapter 9 verse number 49. Luke chapter 9 verse number 49. Open your Bible. Say suban we bi ene adwenfi bi be pacho ebi wo tirimu a wasesam tentem. Adwenfi we ene suban boni we se bi wo tirim ene wakoma mu a odofo me do hie wasesa as a Christian obia opese woni Awurade nante no kurem ma Awurade hu mobo no ensema me no beka no eye nsem a emu odu na edie Kristofo nya hwe na aga se obi agye dwon ma obi agye na ye preach a ye ka ye bodia no ye kan dwama ya no awosu ti won ka woni so akọ heaven awie prophet ma good evening medofo na apom to say woni so akọ heaven awie wodi tie nsema me no beka message no America no osoma for God bless you radio so dwenka message na me beka no wodi yi waso me tie na kwa wie yi a wankasa be hu no say yes maka wasem na me no mi no free sabere koi no ye be hwe ye dwumadie ni aho ye niema ye Luke chapter 9 verse number 49 me understand no say quotation yi ni bebrebe bia na Awurade dintie ye de ni nyina go ye fa one word ni adosum ni ababem ni achirem ntinipa ni tie hunu se wo kanyansasem kire no enye wura obewie na no hu mfifire ni ade yesu wa preach you asem na ngura ni pakomem the pacho ni die mo for Bible Luke chapter 9 verse number 49 yente ose na Yohani ebua se owura yehunu se obi adi wudin etu ahohomone na yedie yebra no efrise enye one yen ena enam pacho tie sentence ni John chapter 9 verse number 49 wasi Yohani ebuasi Yesu Kristo se owura ebra ye ban yehunu se obi adi wudin etu ahohomone na yebra no efrise enye wone yen ena enam Yesu Kristo ene asuafo no enam ana omobo asempa no dawro prophet ma let us say God bless you enti asempa omunam omogusu omoka no a ena omubeduru baabi meka no se fie enti omuduru kwan so a omube fie no
ana wosuani baako a ye frɛ ne John ekɔ Yesu nkyɛn ana oso wura ebra ye nam kwan so a ye ba no ye hunu sɛ nipa bi edi wudin etutu adamoni etutu ahohomone na eba sɛ ye hunu saade no minam di kai ye koi ekɔ bra wo mo ye shate wo mo down efiri sɛ omo enka ye ho. Mami read the brofo no. Luke chapter 9 verse number 49. Me read the brofo no. John said to Christ, Lord, we saw someone driving out demons in your name, and we tried to stop him because he is not with us. He doesn't accompany us. Brofono and a kind of simple. Now, Yema Babem Yesu Christo and you assume for nam. John etimie nyankuku dro aba Yesu anim abeka kasa de nte se e de akire Yesu. Say o say obedi wudin etutu ahomone na ye de yehunu ye no ye de ya shut ne down. Adentina John onyankuku dro eba Yesu Kristo anim ebeka asa asem no na adwen ye ne se de di kan obeka ma Yesu Kristo abanaba so obeka ma Kristo akase mo wayade na woni so obeka ma wanya supportive tie nkomoni yi ene se suban ni bi awurawura nipa bebre mu edi monyam hunu pe ene nipa binum epene sese ewo Christianity na yemu se won se adentina John etua na mon eko stopu nipa no a wodi Kristo din etu ahomone no. Why John did that? Adentia efri se John was you can say ashamed ahoya ba enimu wani asuafo e kan ho no we ensem American ye Yesu Kristo achidifo abra edwuma wo mu kokodi ye Yesu Kristo achidifo suban wo mu da na di ana enye anom di Yesu achi no enam ne wusua ho ade said yamino mienu di Kristo achi no se suban dodo no a ewo bi mu esuafo no okan esoro no mo ba no a owura bi man bi ba yare o yare twere ana woman ana man no ede abrante ne ba no eba esuafo ne nkyai obaye no na Yesu ni ho ana ombetu esuafo no Bible say esuafo no bomodi bia bompaye yade na nko di Yesu baaye no ena owura no e kan obadwa no nyina de akire esuafo ni Yesu ni nipadom egu o se me ba yare me de ne bai uni ho esuafo ne ntima ansa ne ade man ni gina dwomwo e ka asam no koran ampa so mu esuafo ma ntima ansa ade no anu aka no kure wom ena Yesu Kristo esa akoda na yade etibra sa scenario ni si ye pe Peter ni musisan John ni musisan you can say Judas ni musisan esuafo aka ho nyina Matthew na ni musisan asechire ne se enungwase aba adenti ne yedi papa wo ye kure di na chi nyina no ye de hoahwa ye ho
atoda enipa bi kura be pa yare sa yitimi kan ma no tum oh shut down enti omoni Yesu nam no na omu feel proud na omu feel say they are somebody, there are some people bi a omoni agenkwa ne nam nti atoda na hanta huhum bi eba wo mumu na nka obi de wo hawa ba mo master untu kwai o wa ram e de na sese mo ye e ka ba bia mo master wo bia mo mfra ma ne ma no mbem eso omu yo madwen se wo mo ankasa de omu nimdie no omu nyansa betua na mo bi na omo nso agye no mu nyam e wo nipa nanim ni aka se wo mo nsusu timi sayade enne me se sa suban we ewuwure nipa bebremu. I'm telling you, ewuwure nipa bebremu. Adwuma nye na adwuma no akogye no ase no. Adwuma nye na ye hunam adwuma bo okura no a Tyler afi na wusua adwuma no wosua do level bi a utime to no kakrakra bede no nche se wo ye master akogye adwuma. Adwuma na wosua ba bi a wosua Tyler na duro no utimi ye bidie bete no nche se kokogye contract. On se wutre bi wase nipa kura adwuma na nse ye do ko police station. Mesini utimi hihye ye kan say utimi plaster dan a eno nkire se ubetima hihye blocks eto akogye obi container o koto ama no on se wo ye adwuma no anye yie no obi abodimbo ne na mesini be na ye se adwuma yi azu be ko no ya apprentice anyi wadwuma ani brenti femunti ene mame so menkoye ne yemomidin zora se mame so menkonkoye na yemomidin se me na me yo benten me na me asemese me so metuma ye tieni o obi ye nyankopon nipa ebikro ye difo zora se obi abampabo empabo na nipa ne baaye no wote ne hawaba wonu wanu wadi hu nkombo sa problem we bra wonko wontimi nyina no. You cannot withstand alone. But na adwene ya ne se sofo no wotanya sika ya tasha mvripuma no sofo daka mu ene ne dwumadi a wodi ntine ene ade na menko a memfakire na mentra na memfa ne nyem paabo ene ma fama me a ma mi kura mhwese di wositi ne ka obepake ye ya obetima mama achede emu oduru bra wani begu ase bebre agye no gwase won sema me kan ho asema me kan bebre agye ho nim gwase adwuma wontimi nyo no no nkwa kwagye aton ho so no do bi ye watch night it will go on ma prophet ma obi etimi agye obi ho ye kan say problem aton ho so besa 3 years ni besa 2 years ni besa 5 years ni wodi nipa na bompa ye nipa ni nyandanse enye bibia wo be pesa me ka kire wo say wo key ni wo nipa kro abraboma danse key no eni wo awurade mfa ma wankasa wasondaye hunu se emesage se osofo ne bem odifuo fufuro bi ne bem onyankopon dwuma ni fufuro bi ne bem osabakani bi ne bem enso wo pe wonko a wode na pese ye bo abaso nti wagye aboso oni nipa na ye mpabo so many years ana se aya akwankire ana sansuo ana fanchine gum ana fa oyere ana na dwobo 12 a freme na menye san we ma also yesterday na maternity because adwuma bi wo ho a enye wadwuma adwuma bi wo a enye madwuma adwuma bi wo ma enye no mienu adwuma adwuma bi wo ma gisu obi na eye na wo so anya bi atafre sika bi wo ma enye wo botom na sisi babedi asisi ku obi botom tienkomuni me say there are some bad attitude you will subani ne bia enye ewo nipa ho titiri ne kristofo fam etemene wo ye enchirechire no ebia na ye mu bi to sini mesrew me ne wawurade asem so tofo na nwumere bebia me wo no atmosphere no enso ya na me kasa na ekosoro ka bi pa me waso dem na me ye teaching so ya nka me tiemu a ka wa hwe kura be so de fi camera no ozo ya na won konkro no hye me enso obi atena ye nti wontimi antiem bebre ti melemetem ho kakra ya sa hwa kotefa so a wo no man ya beka jemze if you beka jemze graduate me jeme da jo advance ni tuko avena ko ye nsem bebre adofum tiew die Peter ye kana say Peter no nyina omani wu poto enti abrantie no omentimi ansa ne yare
ena papa ne gu o menum ase e wo dwom ho papa no egu o menum ase e wo dwom ho se me de me ba ne bre wo suafo no mantima nsa ne ade enti ho no esuafo no gie no nguase enti ebra wo mo ba no o manim nyina yibosabosa ena mo di Yesu achi boko mo enti de ho de o maye basa enti ebra wo monam kwan so ba no ena wo mumu no akasa se si wo mo se wo mumu nipa ba ekura na dache kro be nipa kese. You see proudness asabu mumu me say ena nkomo na me no wudi no you asumine tie ne na me no mienu tie ne yafamu aba ebe boaye ene ye Kristo som ne yabrabo wasu wura Yesu yede ekoto so obi di udin etutu ahomone ugina udin so tutu ahomone or cast demon yede yabra no ka so okokama wenya support na so na adwena egu ni tirimu a woni asuafo ndi tu isa na mo na nye all because of say o ma di kan o mo no try so mu tu ahomone o ma ntimi antu eto mu gie no nguase ena wo mo ba no o ma be hu obi se ono nso etu ahohomone ni bi wodi Yesu Kristo din etu ahomone ama chese hohom ni tiatia mu a chese wo firadi ani o firadi afi na esuafo na tima ko rashi nipa no as silence na say kan wano tum ye ma kwa ma ntutu ahomone ne da emfiri nipam adentia because ahoya ahohoma betrene ne mu ahoya ahohoma betrene ne mu ahoya ahohoma betrene esuafo ne mu aden ena yen na ye ni Yesu Kristo nam ye na sese ye yetimi tutu demon no yankwan ye ni Yesu Kristo nam a esese yetimi ye ensenkyerene enyamo wonka kuo de ho ena wo no mo wo didin no wo di Yesu Kristo din etima be cast demon enti ahoye bi ba pit ye kan say esuafo ni mu all because of say they fail to cast out demon they fail to cast out demon they fail to cast out demon enti eningwase na ato ye eningwase na ye die ne say yentimi antu ahomone enti yaso ya mpene ema wontu ahomone wedia was a basa wo wagie no nyame na fa e basa e beka say wo akwa we kura woni Yesu Kristo achi kura no watimi atutu ahomone afiri nipam na mumu didi Yesu achi montimi antu ahomone ene esa na te dia ye makwai ja ene setimpo wi be pa che ho asem se eni nipa bebre mu adofonom bibisew ahobrasiem eni nipa bebre mu se adwuma wei me na menim ya esesenke ma me ye ya ma mfa mama anya de ene ye wonso me ma wonya dra eti kwan bia esese me stop wo bia no me fa sa akwan no so se me kwakọ kan ho asem bone a kire adwuma wura me fa so adentina esese wo na wo no ebia ye de edifo pani mawo adentina esese ye do kosomfo adentina esese obe sepakani a wo daya no mempene because me nim preach me si mu ache it meant ase ma wo no sa position we wunya disane tie dia obe silence said the suafo ne ye wo se ye koto se obidi wudin e cast demon ye bra no na adwempanim because wo mudi ka kotre bi wo mo de na anye yie enti anye ye dia ene esese ye soso no ye silence mo se mo nso mutimi en cast demon ahoye anti ahoye anti hwadwena asuafo ni nyaaye se Kristo adwuma bekoso no omo nhwe ho tieni o se Yesu Kristo adwuma bekoso no ene omo nhwe ho na emom anya wo no ne de na ko yidi pafoforo de omo mpere da
and then one set and yes, I also. Anya di pass messy dear, mempene a manim pejata. Anya ni pass messy dear, mempene manim pejata. Metna na dominoso. Metna na dominoso, me manim pejada. It will pass up with moi. You are so full be one more. Woman at a can say a graduate juma your full be pre a one and nasi. A lot of workers of God, a one and nasi. Same good jawomo, be a preaching. What chama one win you know was sorry for you. Emma woman do much any peja. No be a level. When himself over back, see a channel. It won't me preaching that because of my PR obey start a channel. That's what as you have for nothing here. That's what they taught. Luke chapter 9 verse number 49. I mean, that's what they taught. Because moment me anye moment man cast demo and the nipa na be gume no mase ewu nipam momo ye madwen sem bagye no nyam na fa mo master mudi na chine wo ho ana mo fa akire na mo che se mo adwen na nsem se Yesu Kristo kura no wo sayare wi a wogigi sika bi wo akire nkrofo che na chede e wo back door e de komane maame no tie de mo mbesi akire ensi akire me se wo ba Kristo so mo a bebre saa ensi akire nko a utim se nipa yi asemasi pa na obehwehwe no waso asemasi woni ho we kura we ko nye difu we wonye difu eja bia ni mu ahame na me difu ahame na me hye we mu hunu hwe edinsaye obese wusesi ansi akire wunua dwumayeni obesi akire siesie wo de opa ene ne ntua na monko baabi se mko bompa ya mu obi ebewi ase no ono befa akire akeka nsem bi akire nipa koro emua be mpo ene nipa koro ede ma wo mpo a wo wani beba ho se na asai wakosi wachi ewu nipa mu siesie ya obi wa brochira wo hwe ne wo life no so obi etimia wa gine nua bibini abetena ne nchen ewo fie ewa brochimam hwe abrochira brabo wonya one room bi kura no ase de eka obebo ne rent ne ade na wonye hu mobon fa metena wo nche ya ekowi ase a obi timi ya ma ofa akire ko nipa kro ba bia wo ye adwuma ekọ se ho ema nipa kro ne beba no so kura no na wono aye opapa no de bi wiase na akoye bone obi kura nsa no adwuma kura timi sei ensi akire etiene abibifo adwene ene dodo na abra bonti obi hu so obi yi obi papa sesei abrochimem sese wo bia kana no atom obi aka obi abone to pampers we bibini ho kire na omoane da because ensi akire honhom abewura nipam Peter no ne asumafo no esi Yesu achi omu koto ahomone ama ensenkirene no kyese omu so akogye fans achede bi ne wo mu o made agu botom omu de bi atwa omanum ana tumi no so ni mu nsem ewo Kristo nchai enti media no so no me wase me tu adofo no mfo me Kenya nsasem de akire Kristo ma ebia na se asuba ni bi wo mu a enesesa wono masa akoye adwuma bi wo baabi adwuma wura na mo nipa na mo koye na adwuma no o number no wo wa fraud adwuma foforo ma wa bra enwa adwen se wo nko abetima koye adwuma no plumb adwuma no from masa frɛ wo masa ka ho na nimdie na wo no wodi aboaw yere ha yenisei adwuma de afa kura nse mo beye ne ho beye neat na wo number ba ho ana wo number mo ho kura no a obi twam a ties in one to ye if you want to see ye if you want to paint ye wo de one boss so yes ni pass besi na account master ne bi account aswe de obefa akire empena wakotwe nti empena wo twe ne pressure oba ne de man nti edan ya wako han ene ho pressure dan so nti no afa akire no akogye adwuma no aye ne basa no aye wanted ahoya besuafo ni mu enti ebra wo mko se wo nam kwa so mko to se abrantie no
yusu nipa ne yusu Yesu Kristo din de cast demon no ahoya ba esuafo no mu eto mo shate wonom down ose ye bra no ya mena yusu din na ntu ahomone adentia because omu dika koye bi anye yi nti anye yi ne de ene se ba ye bebo wudin se won amon kan Yesu Kristo ho no ana mo ma ye ne de ene ma mo nyo misi ne wo kokoko nsafo bi mu the same thing tunsi nipa yi abofra yi abrantie wadoma chede asenka hu bonimu esesenka sofwe makwai e man start preach dem go zo say sofo no makwai e ma safo no e preach adoma chede no obu okra bia o ye bible reader na ka mu ye readers na modidi ka no etoda no ma German wo mu a e ba no na omo so e readi no mu readi no mu peke ya wene daachi won se daachi se mumpanifo no mu ni ho a asori ni nyina so be kosei. They don't think that way. De bia nya mea, de bia nipa nhume, de bia me nipa mbɔ mabaso, de bia me na nipa mfrɛ me, de bia me na akyɛde mmra me nkyɛe. Me se sa ho ya honhum na be wura nipam. Ɛno nso so na ama ye bre wo wiase Kristo so mo, ɛne na ama ye bre yɛntimi nkɔ yanim. Pesami nkum nyanti. Pesami nkum nyanti. Obi ti asɔre fie honkonkona adoma kyɛde a ye adifo honhom wo ni mu a ɛsɛsɛ nka ye boa no ɛma adoma kyɛde ni pie na obɛka adifo man ho no ne ho bɛwo so saa wo bɛgidi mu a ye bɛma brantie ho awo so saa ne ho bɛwo so biri ye ntua no mo bia mfa ho awurade amfa fie pɛ na nipa ne ti asɔre mu saa na nabamu obu na wagya asɔre no watimu saa na bo ho asɛ honhom no kora na adane. Because Urade mu esi wo so na ebre bi so na se wantimi antu wan mo anye se de se edane afi na be hu money all because of say me man be di fo ana me srema no na Urade mu bere mu na ni bia o be ye adwuma te se me anwe kro be chen me etime mo ane mpa boda ukokosera efo ne one man churches no dodo no omususu ba no me nkwa na se me overall boss of the church and I say in the church it will be wa asori no wo wani and as enye se wo wani kwa say Awurade ama na doma kyede sofo ne mpene ema ne nya dwuma da de bia ono no de na yanyini enti wo kon sori dan bebre mu a ensori bebre mu a enkrofo adoma kyede akeka hye all because of this issue enibre God bless you, prophet. Eni brenti ade a wontime nye obi wo hu nimdie ni nyansa ode beboa ma ade na tumpon ama no munyam na bamu no oma kwaida ba bia ni bia ba aduru eni nyansa ni nimdie a emrante no maba wo bia koko school akonya ya ebu ono mo de support asore no nkoso a ebeboa no de ono no te wo wanko school koko kurasi nimdie ni nyansa no ane kita no ana wode anya position wode krachi ni mfa ne de me supporto ye gitum a ono no ne de no ye beka se abrantie asumasi ababa wasumasi nimdie wode abai ye fa de ka ho a ebeboa ye de credit no be ma lady no anase bread nti no na ho ya ban mu ompene wode nimdie na ba so ye mfa ompene kra me ye mfa ma me kan ho because when we say what pene so ma ye de wo be kan secretary for no ho a edmunyam na be ko no ye beka se yemfa Kevin de no yemfa bra kwame idea na wode aba no this is a hono ye beka na adwene no ohunu se ene me no meye panin kwasea ntime mpene mia meye adwuma no wo so niema wo ye nyina ye tete niema atwam so rasie enti some bad attitude any kwan say eni pasua anase ye de ehuwram as a Christopher eno asem na me no woken asuafo no develop such instinct sa nyama ni bi asuafo no bi develop anso no omni Kristo ne nam
esuafo no bi develop sa brabo we bi eso no mini Kristo ne nam ese me kan waka wo de asiu na se me no mie no se ebi we mu ne ye ntimi ansesa ebe di wachi na ebe bu nhira bebrato agu ebe bu nhira bebrato agu ebe twi bebre asan kire asem no mu odu se na ehye saade a dodo no ntimi nyina so because me messages no enye honam ena eyi kire eye hon konkono awie mete wono mo sa me kra ene Saturday me wo fie ebo be 3 ya mete am na de message de we de awurade mete wono mo sa me fa babura hon konkono si bi ha na hom na atwe me was verse we kai ehun nimdie ne hon kirase ni fa komo man no fa komo man no awurade hom na de nsem ne mame enkade bia mi nya asem foforo me kanda since I share adwuma na ase no enye nipa dwene efiri soro na eba ede me wutimi mi nkọ competition ewo nyankopɔ adwuma competition susu hu hia obi edi ne lem tienio Luke chapter 9 verse number 49 wasna ye ka kire Yesu Kristo se ye koto se obi edi wudin etu ahohomone. We saw someone using your name to cast out demon. And Lord, oh, we didn't joke about him cry. We put stop to it. Na wo esuafo no nim so mo kokama Yesu Kristo abe support wo. Beka ene nipa bebre niema hu hia na ebinum support. Yemre na se. Yenye ni say no nso mo kokama Yesu Kristo support. In the first place, why did he stop the person? Adentina esuafo no stop nipa no. If you say one, they failed to cast out demon when Jesus was not around. Enti wo mo no enya se no munyam ne de a adentina ye pene ama obi nso abenya se no munyam no. Adentina ye pene ama obi nso abenya se no munyam no. Enti ade e betima ye ne se ye nhate ne down. Ye nko stop no. Se be ya ompeja. Ene nipa mpeja aye sintidua ama nipa binom. Enipa mpeja aye sintidua ama nipa binom. What am I reading as we crancho? John chapter 11 verse number 48. Obuorma wo koswa na ene ya. John 11:48. Obuorma wo koswa na eye ne yase kuro. John 11:48. Tie. Wose na se ye jano sa enipa nyina bagye no odi. Na Romanfo abefa yenkuro yi ene yemme. Yesu Kristo enya ne Lazarus wiye no na enipa bi Farisifo ne atwerofo no akoye meeting. Akoye meeting ewo kokoam afa Yesu Kristo ho. Wase hwe omkobo ponom se si ye gya Yesu Kristo ne saa. Enipa nyina begye di. Si ye gya ne saa. Enipa nyina betu adi na chi. Enti saa na tie dia yemfa kwambe so ne yanyere no yemfa kwambe so ne yantu ne punum yemfa kwambe so ne yansare se no yemfa kwambe so ne yansi ne kwai. Enemies of progress. Enemies of progress. Saa hom ni bi na be suafo ne mu. Ene saa hom ni bia be wura Kristofo mu. Ene saa hom ni bia be wura gidifo mu. Adofonom. We nyan tete papa. We nye suban papa. We nya na monto papa. Ene wonnua bibini koswa na ya ne ja. Anya ne maame bade na wo watemetu kwane de ene obekọ tegare wakọ di aduro e de abewaki atia wo se be ya kontum wo no wunya nkrata ampo na kabezo de akoye adwuma. Anya wono ena ababe di ade ne de ene wo aduru so bia no oma ho nto da me se kuro ayi ye kana say estate
memete estate Bokrom estate na memmo brono kro na efie bi wo baabi nti na mebra baako ho no no ote nti na mekọ omudi hene ya adidie no aba beto wo no tie ni o adidie no aba beto wo mo enti obi man so God bless you adidie no beto wo mo no ono na aduru no so sese ono ne bidi akonwa no na nipa dasani adofom nipa dasani atimi de mind na ko baabi akose na adwene ama na adwene aye asa akwara adwene basa o yiri so mind na wo yire na adidi atunu kumase akonwa kese kyese sika nko a ebedunu adunu so asese ogudi akonwa no na nipa bi afa baabi abusuam nipa no ebi afa baabi akose na adwene ama na adwene aye sa akwara de ase bra mind na brabo obi a wo hena wo betena konwa so efie ba ko munipa kadi ntina sese basa se mind na brabo wa wo teche na yiri ni nya dwuma ana wono so wonu madwuma wo ye ayi otonton ayi ye kana say papa na ma ne de bo ebugye mu no onse ye rubber one bi black bi no ma mod wo matwa ne sa no mo de duafia bi ahye ntem no ma bom dadoa ofa bi eka ho na wafa eyi aka ho banku dade no a ye de hihye woduro ho kana say daase ho ka banku no eno nso oton bi woton huhuamoa sibo se wan huhuamoa woton bi ana wafa eyi nso aka ho ye kana say kukusapo kokoro sapo ena de di twi daase ho no seba shine wafa no bi nso aka ho ana woton wafa ye kana say banku ba de de ka banku ni bi wafa bi aka ho ena sono esono apostle you God bless you esono ana odi nam efom odi chiri estate wo no say ana abefatafo onamfom na akohwe atade ehye no ene mpabo ehye no ayiri bi chele fom ni bi no ene ehye no ne to awe ana ne kwa chiase ene so no se da beye obi betobie ama ne nsa kasika no nya bi di akobo ne yira kohoma eso ne na duru nso esese wotena konwa so so wo hen di nipa sisi eno na sisi ekoso eno na ekoso ye bese wo mese John chapter 11 verse number 48 was say ye jainwa enipa nyina begina di ye jainwa enipa nyina edi ni wure kwa kohye no mu edi sa na tie dia ye mu nanimu ase adwena farisifo no edi nipa no bi efae emese sa adwene no ewa kristofo mu sesei ewu nipa bi mu sesei obefa kira kose wo sesi a obebodi mbone a kire wo namfofo na re start your life ni etimi so life no na nipa be say 120 130 e de be gina your life so ask yourself say adentina eswa tepre kope why nipa bi kasado do e wansem wo nipa bi keka no wachiri e wansem wo nipa bi keka obu okura ne so peso obo awo a okosusu wo chiri obi pe we na akoboa we na akoyesi na ama no edimi de bia meka ya na metumofo se emwa bi wo wonsem ne se opeso obo wo bia ene obi ankodwene ho ene obi ankodwene ho sesese no enipa edi nseye no aye common aye simple anya wono na wo de bere ni no ekoye nipa fofra obeka nsemone ene ade a enima fa nipa kro ho de a kirew ezo be konkura na nya no kore nteme me ye bibia me no obi ansuso ho me ya do ya ma obi a me no obi ansuso ho me yere kura me nka nkirew me tua no mo obi a sese
me menya nhyira wo mu a, I will never tell you. Because nipa nye obese wadwene. Me say some bad attitude subane ne ye bia enya eni kwan say me no mienu ye de onkoguram as a Christofo. Enti Yesu Kristo ni esuafo ne nam nyina no eduru ba bia o mantimi anya nsankyerene anyi din se de o master eye no afei ahoya ahohoma betena wo mumu. Ahoya ahohom abetena ne mu. John say Kristo adwuma mu kura ase no ekoso aduru ba bia oh adentina ya kan say we atima bompaya ma adanse we aba afei wote wono mu a na ya obu okro no tumika obu okro ommo mpaye panta na chi da u preach no person wonum guase but hey evangelist ojewura ene de wakoka asem bi ne hu aba asem ene ya beche no apolisifo abefa no ene yese na asoro fo mpanimfo no ene yese ya twena tem ya de na tena fikyire ya tu no ana ho ahwan obu on ma ne tirim adwen nyina no oh yeah dear ye papa unye nipa man support oda. I'm telling you. Oh yeah the papa unye nipa man support oda. De bia ye be kantaw said the be ye adwuma no begu. And now me pacho me do for our life no so no what obote esi wani so no me pacho nipa ne je ho ankasa bring am bejai. What picture da. God bless you Godfather. The master tete me no our life no so proper leja. Kaya pejaw kaya mawo so enso de bia adepa a wo ye no enipa epeso mo ka hye enebi no mo ye Yesu Kristo no anyi wono no nti no ene ye makwa ma ne mpie dabi eni kwanse ye makwai ema ne pie enti asuafo no ko shati nipa ne down ko shati nipa ne down abusuafie fie ne si wakakra kai efie ne dwira to agui owura mu kura kwotena peto kura se o koje mfra peto ho no peto ho no kura se asem na mekai abusuafie no peto ho o kwotena koje mfra kura no a eno kura no wote wo kura na yam hihyo because se de dan ni nyina so asi aye no ebetime adwiragu enso aka wakoma se opese okusi fie abusuapani esore yakum o trafe so an komo bodam o trafe so an komo hyi wodwuma o trafe so an komo ku babi o trafe so an ka wunya akwanhia adentia efise efie enipa empa depa efie nipa empa depa etu ko ye musuom ni nkurase a tetedan a ye janom ne ye nananom sisi yesi honom na ene wo bi ene nsama babi opese nkokọ chichiri fie ne kama emenum nyam ba fie ho na uwura fie ho a eye ba na se ebrebe sompo ne so obi di wachi ko abusua mu a ayenum nyam hye no abusua pani bia ono no wa mobra no wonte asese wo na ba be sifin anyo ono nti ontwe mawda oni ba ye kro obekọ ba bia kopritumi bi e de abeko atia nansen ye kokegiti akokan nyankopo asem nansen na me ye street evangelism critical pa the last day ye ko preach na Sunday anopa bi wie ye ana baby ejina preach ye na sese baby a ye gina preach ni no nipa no a wode ho man no ye ko ne ko da na hye ye ko e na not na bi e wo fie ho ye ko e lady ni sun ana busa na me bisa maame no se na adi na lady isu wasi ego ofrisire mu ana wabebo bra wo kumase na baby a ne maame te abusua fie no adwira to agu anasa ana wanya sika no ode akose mesinfo nsiesie fie no na maame nya baby na ne wofa mo obi anya baby na kama na asundwie mra ho afei ne wofa no ene nipa bi e ka ho ne nua no mema no asori agina se omo mpere ma lady no nsifie no enti baby wo sifie na duru bia no ana omu dwiri ni nyina togu ye adaya emema adwuma no wagye a ono obabesia oye enti ono omo makwan ma ono no nsifie no emen koye se onu no din na ebeda so area ho ni kurum se ene abusua no se onu netima besi abusua fie. Look at this. Wow! Look at this. Black mind. Black mind. Hwenadwene.
Anu mabu efie ni nyina baabi a lady na sifie na kodu nyina mu dwiri ni nyina togoye afefiri ho no anu se wo si yesa ma kwa biem ma sa adwene ne ba wotirim a ene na nka yenye okuromfo ana honhom no o mato nsanwe honhom e de atoge ne so enti ne bosome katua no onya na wose wo ho no mo a na woto ho no ma bonse Guinness pampan the aroma of the soup also be yan kwan a na se bobo so na piepie se ya na ewuruwura ehwinimu ni ade na wote enkwan na pampan. Yes, your friend the aroma of the soup. It was what or Jenny Bosumia ketua sika wie ya gano so ye brefo ye boafo o Jenny sika wie ya eda no obegina ketua no a obeda se ene ya ye tua ne ka anaifa se eno na ye tua ne ka obda ya ade chinde no waso oda ho saa o te Guinness pampan na Guinness scent utusu saa na scent no ebofo obi so a Guinness scent na ewura ne hwunim atenka scent na ewura ne hwunim obada na scent Coco the Care Mafia Medingo K20 ebetu bitters shisu bitters seho bitters sansano ahodo no sentini nyina wo se na ewurawura ne hwunim na ewurawura ne hwunim na ewurawura ne hwunim etu wogi booms anu osore sa anu otrans anu ahweta ade ache a wo maso anu ofesika no said ne tudu tie bia no wo de bi hye ne persim no wo de bi kura no wo de aka hye ne pansim ne pietom kafrache no wo de bi hye ne pietom enti wo bia bonten sa sport bi e ben ne bia no se ensa no wo nwema ne muru dipo a on sore ana wo nya we ensa ne fa ne wie ne so bros a obia wo bia sika na ba bi hye bia de aka bia no obeche ne nyina manasa kwasibro ni be kana se the family I found myself in. The family I found myself in. Ebusuya boni mu tena ye tena na menkum ebusuya me firim. The family I found myself ebusuya menkum ebusuya me firim. The brofo no. The family I found myself menkum ebusuya me firim. Hwede de ayi nipa de sene. And wa bofom. It wa ya de ntimi nko. And wo bobana sika won ho de dana phone so de kura no ene pasa so ana kumase mrante ye nya wo ana oba be makura moro ye kura ye twini sika na wo ba besia wa bronsa ye do nya botre wo nenu be no mu se gurugura ho hwea na sika gurugura wo twakura de akọ wo se gurugura ne pieto nu ayi we bia nu ayi ne phone na enti ensana betina ne so no na chese aka empty handed. Yes, I had to know abusuo was ye jainwa enipa nyina begina di ye jainwa enipa nyina begina di it will be a person bob braku animu bia no. There are many enemies, there are many people that stand against you in life. There are many people, some of them are Christians. We worship with them in our churches. We live in them, and I say we live with them in some communities. We talk to some people in the society, but they are enemies of progress. They are enemies of progress. Ewurade mre o masemai, ewurade nse wo no munyuma, ewurade num wo muja. Nanso se wo life no so na wo so sa suban ni bi, sa adwene ni bi, sa na monto bi wo wadwene no wakoma mu awde Kristo fia. Enenno adwia me no wahia na evangelist Jewura, me ne mawurade asem so tufo se sakra wadwen na ma Yesu Kristo ho nimdie wura mu yie. Na fa hye otirim se ewurade pe, ena omu obi di yie, ewurade pe, ena opagya obi, ewurade pe, ena lift obi no obro obi ase. Ye oni pe bi wo no ma wo in life no wo de ne se obedi di obi achi amani pakro na fa no so ama won sako ano wo de se obaye kom abra ho ase am obi na enam obi so am wo mpagya aba edi kwa se osan obi ho tinkomodi. They failed to cast out demon, so it became a shameful act for them. I mean, the apostles, the disciples, they failed to cast out demon. Omentimi anyentino,
ene enwase abede a yempene ema obi zo mfa Kristo din ema hye nkom entutu ahomone da. That's what the disciple taught. And when you imagine say, "Ampa umbe si wo mokwai." Afei de to so mienu ahanta honhom e ba wo mu. Because omo na kwa so kworo, omo bisa Yesu Kristo say, "Hwan akra na be ye kese e wo agya Nyankopɔn ahenni." Omo di Yesu Kristo achi ana hanta ba omo mu. Ana omo de kwa ho omo ho. Me na me ye kese wo heaven. No omo de kwa ho omo ho ahantai. And the sound no a develop wo inipam say akesesam so for ba me asofo bibire hono ma omo ba sori a na sori a ye e den na wo sofo wo ba late de bia sofo just wo ba late o ba sori late I didn't think say yes obi a wo ye church leader wo asori wo na wo ba late obeba no ma sha sori ase na wo hwe no shoe fiafia bi ene na tade a chechire no ene trousers ya African wear wakopam just so na bakon insine na ase o hange no ana chechire no ana ne to aye moa ana nieme fuo nanim na ode akotena puppet na ote ho no na enima bushi aba na ode te wona ema no so hwe ye sori ana ye ka ma ne oba tena se ne se ne nimu no eho no pushi ba saa na ya adwena kodwene adwenfoforo ye so oba na ye sinti duatoni ye so oba na edwamamfo and the Ghana sofo bebre hantan any dwene ahomaso nti omuntimi nkomani mu Kristosom ene the ministry nim ora osofo wudi na chi look at the dressing emframa kra mfa na tade am atade ehye no emframa mfam ene ye wonipa bebre hono so omo ya gidifo a omo hyehyie kujan wakwakopam wo sori na wo bɔ maya na chi se wo mo ntade kyekire wo mo as a man of God hwe watade ehye wo a wo de ti media so hwe watade ehye wo a wo de ye difudwuma hwe watade ehye wo a wo de ye asofudwuma hwe watade ehye wo a mepache wo de to dwom hwe watade ehye wo a wo de ti TV so e de TikTok emframa mfam. And you have the gut to come on media, to have the gut to say somewhere, to have the gut to condemn some menum binum. Me once also and some war. Where no ayemu made, then the food booms are not children. I pity on you when him ne guas sakra wadwin. Na ka se berefo ka se abaye de boteche no ane de bobano. Se de wiaye ne sa ne nsu beye. It is all come man asem one na so aka bia ma ho o man pam tade e kyekere wo no wo so akopam ku gyan ne nwera e kyekere wo e na de kwasore wo jama na wo jaw de ho na ko obidie hantai enti asuafo no ahantan ba wo mu enti Yesu Kristo yi wo matan wo se hwe mumu de woye kese na so opese woye kese wonye se abofra me beto mo montimi ankaste dimo amani pane gume no mase mu firi ho mo ba mo nsa anwere mo ho mo se adwene wo bia obeye kese nya se mudi machi nyina no you are not thinking about salvation. And that's how we wura nipa me ni asmesi na nam me no benti na nam na ya hoaho a bone nkobere nyina safo ni bidim me papa ye sofo etu preach anu apie and the Ghana ha sofo ma dodo no a wo fa no percentage 90% wo musuban nyanyanya wo ma pra ewiase nyame ne ewiase nyama bone na dodo na wo sumase wo mudi because he feel proud to say wana ne papa ye sofo me papa na ye prophet me papa na ye sampakani asmesi na ye se me na didie na beto ye fie ne ye se te se Ghana ha de ekoso ya ma ba na aba nti odi nkwase ade kora obi anyen obi antimi nka nkire no ana aka kire nko wo support de bia ma ba na aba we aban ba e wo de woye we abamba e wo de woye
ba baby asase ye de to no ye mfa nto da. Etina somafo ni nim se omo kotua na omo bi akoka kasa bi ama wo manya support free Yesu Kristo. Yesu Kristo won so kwase asem so. Excuse me to use that word. Yesu Kristo won so ansem fon so. Oye justice. Oya de na nya obe hekira ka kire wo. Wo na so manis kam pempem kura jai. Yes. Eti na teachings no me say esu ni ban bi a enya ha abe wurawura nipa mu abe batabate ho abrabom, especially in Christianity and am no de ho nkoma no. Adenti na sese wakoto su obi e de awurade din e cast di mu a utimi stop on. Tieni o wase wonka ye ho wase we saw someone driving out demon in your name and we tried to stop him because he does not accompany us. Wonka ye ho it wonka ye ho nti no ye makwa ma ne mfa wudin enya dwuma bia. Onkoma sorinti ono de meti ni message enye yi and the Ghana ha asofo bebrebe the sunshine atoto o monsore maso we mu de mamon ko masore hoda oko Jehovah Witness mu a omusuba ya no Jehovah Witness omusuba ya no me na me kobi those days enu mu ne wo meto ye na me kobi omubu ansori aka nyina se omu ya bonsamfo a omu ko jema kohye because omu read Bible no hunu se 144,000 no eye wo mo nko a wo mo nkrofo na ekọ 144,000 wo mo ko so we Jehovah Witness in our life so am catch us say asem na ededa mutiri mo no enye no kore enye no kore okura wutra nya bia wo nko bi 144,000 no eye wo mo a omu ye selective. What a Ghana Hanum or Babesia Nachim or would Jaman and Yamabasa, Jim Bonnet, 144,000 who cast or count. A Israel for Woman Fama and the Sabra Bonnet and Mumukra Hufin. Woman a selective 144,000 a young one. It will munch and no really pebitrum say, we mo dear, woman or master and woman exceptional. Nti asori bia ka biada wa wo ko bibia bon samba no omubu aten wadwenem omubu ni paten e wadwenem do ko sa asori ni bia masa bompai na hwehwe nkwaje kira kwa ma wo kra o waria omuma wa asori de moda me ware me because ye family me ma me side no omunyina Jehovah Witness ba ko pene bae eno kromu kambre. She didn't want to enter. Ba ko pe ene bae de yodini si mi maame anemu kra odi mi maame ade kra wo nwura de mo ho na o wodoma wo ba obeye sa ade no ono akasa ne yamu bakore ware kra wanko ade wako ware ada church pe ayi bema wanwa so dem ho ankoje ne ankota ne benachi na ka basi amani trade. Look at the mindset of some people as a Christian. Now we Christian ni papa how the sadwene bebu ebeshi otim sa wogitum se wurade din na wo bo me say Pentecost ni ibo Kristo din jiri ni ibo Kristo din Roman ni ibo Yesu Kristo din ye nyina Nyankopon ba akopɛ ne yesom no. So why discrimination? Adenti mu acheche. Why? Ya dwene nya baako. Yakoma nya baako. We sorry tia we fun we obetwena kugina court. We fun we obetwena kugina court. Emumi din anu abomi din ene me no obechi ayam. Ane ya atamfo ene ye de koba. It will be to me be adwuma na obepa no obusa wasori awoko. Se nye wasori ba ana say woni ne na yi ne nyepa ompeke wo da. Obeka so you qualify for the work but I will never accept you in my company. So what the sa suman we nantia odofo you are already failed.
na misuro se e bia na no awurade use against your life in future. Asorbe na akọ oboso a memfa me da ma wo. Asorbe na akọ oboso a me mam preach wo ha. Asorbe na akọ oboso a ene ekọ adwuma na memfa ma wo. Asorbe na akọ oboso a ene nimu bia da ma wo. It is shameful. It is shameful. Am we Christians? Say every believer be our life and so tio was na asuafo no ko Yesu nkyai and was ye bra no if he say enyo ne nanam. We stopped him because he is not with us. On kanye ho nti awurade ye sign no adenti na asuafo ne dwene saa if we say na omonte tron semanase omonte tron semanase omonte adwuma no a omoye nase omonte adwuma na omoye nase esuafo no taught as if say omonko ana omudi Yesu Kristo achi no omonko ana sese omutimi perform miracles omonko ana sese asem no eye omodea, but it is never true. No matter omo say as omonko ana Yesu Kristo apeke wo mo eti omo ye unique bi omo chenso bi as omo broso as they are the people they need all attention as omonko ana sese nipa ni nyina abo omo na ase as omo nyina omo na sese omo ye special people a sese nipa nyina je omo di as omo na nkwaje no awurade de ama wo no, but enye no kore se sa adwene ni akoma ne bi wo bi mu ewo ha be pa achew nkwaje nya wo nkwa wodia. That's the reason why in time about life wa na me pese wo bia hye bi ofro baso no abegina so onafofo no friends a wo wanya nkwaje no esese wo musu nya bi no musu abegura mu bi, but adwena dida yitrim nyanti onfro baso med emegina so en request ma ne friends e foro no emani ho se wanya nkwaje bi adom nsem bi etu wo musu bra meji bi de bia bi before adwimfi ene wo yitrim e before adwimfi adwimbone mu adwimbone ene wo before trim. Some of us dodo no a ofan percentage 95% adwene nya papa. Me da me make no gratitude. I will tell you the truth because we are all seeking for salvation. After all, yes, Christ revelation or catch say I saw them bia no John hunu ye no so hunu aso them bia wa heaven ho. Krono ayi me no bi no me pacho ye pe mu akono Pentecost aso dem bia nsi ho Roma aso dem nsi ogiri kokwafo aso dan ya na me ya ene ye nkrofo na bi obi bampa ba obi abesram pa abo no na ebinum timeka ama ewiasefo no sakaza na dia me mpekuratie mpekuratie kura unu obo ma no ni dinkwa ewiasefo no ewiasefo no buy and chaya. How dare you to say such a filthy word? Kasafia Bible kind of say or say who a year kind of say Galatians chapter 5 verse number 19 one or can't if fear sanya man home if or say a drama mo hunum nyumani dead pipi a drama mo if akoshi chronon de keka sa wedding if what do you share Christian you share kase free one moba as a Christian you call your fellow Christian say we you wiasini na you can wiasini woni wiasini you kaso will be a wiasini woni wiasini obi a woni Kristo awurade asem ne nchai na wo fellow Christian we ye Methodist we Roman ni wono wo gidie ni nyina baako anase gidie kura say ye nyina di Kristo di enti asoro ni di na sesa we Roman na we gidi na we Pentecost enye Kristo baako pe ne ye bo no enye Kristo baako pe enye onyankopon baako pe ne ibo ne di ai ana akwakwasi ada akọbu nsem jim okọ memenda na hwan ana akwasi ada na memenda ana hwan we be ko jim na we hwan masa wabrabo ehia wabrabo tene ni abrabo na bo onwo bi a watena ayi memenda asore mu akọ ewu akọ pa ayi e kana se Hades won obi betena memenda asore m sora se obi betena memenda asore ma kujim akọhye obi benya nkwa obi so be kujim akọhye
obi betena kwasi da asorim enya nkwa ebi nso be hye. Your life abiding by the rules and regulations with the Christ. Sabbath ne de wo ho better abrabon te say. It is a condemnation ene saa nkyerɛkyerɛ bi abɛwuram kwasi da ni be kɔgjem meme da ni na ho ahwan ana ho ahwan masa fato baby. Preach about Christ. Kachire nipa se nipa nsachira na dwen onya bone yo wasati Yesu Kristo. Onfa ne se ne kra na gyenkwa onya bone yo. Ne jai ye kan se agyinye hunu no. Na wo de ahye otimi se obi ediboye ni. All because of say enyo no na hye atade ba ko nti. Enyo no na hye atade ba ko eti wo bu ni se wo ye diboye ni kese a wona de eche se wa yira complete eti nipa ne kasa ho kra na atwetwe ho. Enso saafo no omusika de mope. Omusika de you like you want. Woma from so mu ye wiasefo no. When they approach you, when they come to your church, omusika ope, omuka ope, omufie ope, omadwuma ope, ope omunu nsema adodoro de onkoto anamo bompae. You condemn them in your heart, but you receive, you try to sense kind of say, "Ewurade mi ekwa na safo na ansa meboam." Shame on you. Shame on you as a Christian. So bedwene sa adwene no wadwene no wakomam. Eno bi na suafo no ye. And Jesus Christ rebuked them. Ewurade yi won maten. Sadwene bi wo tirimu asakra wadwen. Sadwene bi wo tirimu asesan suban. Wasi yakoto se obidi wudin a cast demon. We stopped him. Go do baby ako preach na o hwe atade e hye na wa hye ko jan kura wo be preach na musumu fere he obu ho ma yiku preach ya odu ho no ahwe so no ahwe fom atade e hye na wo na esisi fom no wa judge wo na kuma mu poto yi na kuma mu wo se abosunsumfuo ni bra entime mi abosunsum ni na entime kan urade nkwaje se bi kira o za obi osombo sompa na preaching say anameti woni mi pacho mi tun kuku kokoro meton hausa dia na se metole wonyo ana se meton kate ayache ifrim na tentia me ba media yi so ya boda wuro asenka dwum ya tiam saa bepim sabri it is still what also dwene se ya sore ne eye okotism won apart from Jesus Christ din amebo no me kase mo na media no so no ho din fufuru bi me na mebo ya still woman nipa bi di adwene bi ahye utrima to the sense as asore no as enkyerɛkyerɛ no as o hyeku jan no nko ade atade wei ɛhye no nko ade ne so occultism bi die me hunu bi da ene ye Valentine Day hwɛ me preach kura no wo bompa yese me wie ntem no wapie anase bi kura wa ba fie kura no a ene hwɛ Valentine Day wo Ghana ha Valentine Day minim se wiase nyina o se Ghana nko ade a minim se wiase nyina ade a obi akopɛ ho atare kokko obo combination atuna ne ko abonwi ko bibia kokko sa kokko na odi obi amfrɛ wo sɛ wo yo okot na memeti wanim ɛhya akotade ewi ku jan kan urade asɛm no kuresi na wo bumate wo wadwem urade hu mɔbɔ ɛyɛ ntiase na wunyaaye eye nhurumu na enyaye urade hu mobo no mantiase akoma na tinsem bi ase ne hunu asore kronkron ene nkyerɛkyerɛ kronkron a yɛde ma wo osofo bi akasa ase bu ya kyerɛw enyiwo mu ni omo nso dan sisi nsuo mu etom yɛ okotism omo na sisi fom omo yɛ okot no aka basa ana wo so wagye die wasi ya brano ifisa wonkanye ho enese subane sa adwene no abewurawura enipa bebre mu in Christianity eni abrabom
onka ye trouble no ho etemi ye bata dia mempene ma me be nko ware hoda ade ya we not na we ye fantini we ye frafrani we ye sisalani we ye anwurani eti mempene da mame eti wona be ware wo ba no eja eti wona be ware wo ba no Yesu Kristo mu ne de bibia ye baako enti ade na wunya wo ba no wonko odoko ba bi odowo ade na wusizi wo ba no se ma onko ware de ne mfempade ba bi a ahwu now the tribalism ebe wuramu and the develop wiase nyina ayawra hosam wo na meka na saa no ayawra hosam ahoya ne jealousy so bebe ni nua bisamu ni ewomu na wono so nya modra kire no ya mamre nie ya sori ya yekoi weni omisa wote ya no de ye adwuma no react ama bebere sa no adwuma sesei ya masa de na diedem ama bebere akowu ama bebere akodi nsansama e wo nyama bim adofonom sie mu bi di forward asma na me ne mo kan ya ene ahobrasiem mo sonfo. You know, say I do respect you all. Danny den nyina me ba life so me de nidie no obu ma dofo no nyina me srew koda dwene ho sesa me wurade asem kasa nkere wadwene no akoma me wurade asem no nwura mu ye na enne yi sa dwene bia te se afiri mu na wurade asem no eye adwene fi eye adwene bone hwe esuafo ne ye bi o esuafo no tu anamo wo mu koye bi na Yesu Kristo antwe ama won odi wo mutuma adwuma ni kwanse mokoy makoy ama ni ngwase atomo a mo de ho ntanso ekoso obi ne nipa ne bae na munya botre twen master Yesu Kristo a enkosa abofra na yare no kan munya ne bi nkamo we die master ni ho ana mafa kire sika no mu beyedu ehwe crowd na ewo ho no nya ade no a edom be baje yeso ye kura so ye beje fans hey Erade asemo do ma make it erade asemo de ensam ne ba madwene mu sisa na ensam no e basa o na mi hia be platform nya be platform na nka wo fire sa ti nkomoni yo afi enungwase aka wo ho wo man guase no mudi wo mani wodi Yesu Kristo achi eti wo ma beto se obi yusu Yesu Kristo din dia ye adwuma dia ye mpene da oba mu da bai o ba da bai wo su kono man ye be ma kwai said the John kan wo se ye jano a nipa be gina di jano nipa be tuwa di nachi enemies of progress ye jano a obetimi abobra toka ye jano a wona betima ba be yabusuani ye jano a wona ne betimi edi aware mu nyam papa aba busuanim nti yan takel ye takene dia yemfa nsa we ntono so yemane makohwibra yen hihye no gwase yemfama no yenya dia ne nkwa be ye short wasi ye jano a omani nyina be gina di hwedi ko wie Yesu enipa dwene enipa nsusuye won de woni badrim won de enipa timiye on se wusua adwuma no wasua du level bia esese nka wo master kura no enka sabre wo ye tailor ni o se nka bi kura nka sabre wo firi twitwa ye nyende enka sese nka wo timdi machine kura hyase pombi edan so wo ma wo kwai cause wo jawa wo ube huna adwuma ne ntema mo apon ho na wisu a wo wisu 24/7 onya so mfa so ma no boro so cause wo sinema niema weekends wo be prapra ne ho oboa ma no ko ma ne ho hare no ne ma ukoko mu school wo sinema bebre e de boa no tie ni o wo ye niema bebre e de boa no it is actually on kire wo adwuma e na wo ahuru enti de bia adwuma no oba be pam oni twitwa no oba mu atwitwa eduru bra wo be kekansi ani apam no no ahye da asoma koto panie bra koto line bra sumasa
because said the why you see your fast no so we jaw we do adwuma ne ntem Hello, Pastor. adwuma ne ntem e ba cho mute woman why e dey mute woman me Pastor. mute woman me wi a me bia atum mute woman me Hello. Good evening. good evening better for now way hello Hello. good evening the network no enye enti yana wasa request abaso tie o wasisi ye janua nipa nyina bagina di nipa nyina behu no edia ma no kwai ye janua enemies of progress ye janua nipa nyina behu no edia ma no kwai ma ne mpagya let us find out said be ye bit ma shutting it down said the abrantie ba adwuma mu ha na wosi etwitwa glass yi wosi eye ne niam afa no da bi eni kwa se mema ne hu adwuma ne ntem titem bia eye suman keten nkrutu dwuma ane obesoma sisia ekom ne ne kro beka se koto gobebre me koto ekom ne ne kro beka se koto gobe wan kire se de yesi ye adwuma ne da na wo huna etima boa wabrabo enemies of progress that subane sa dwene no eno bi na ehye suafo ni tirimo na ehye suafo ni tirimo na ehye suafo ni tirimo Lord Ajimai eni di mesro mi tu huma mi wadaroba mi tu huma mi Lord mesro mi tu huma mi Lord mi tu huma mi Lord mi tu huma mi tieni yo na ehye wonu madwenem etuomo koto sa brantie ni Yesu Kristo din e dia cast demon no na esese nkomo support be refused because o makotre bi anyeye enti aye obenten na ono no yama enumunyam na ba ne de anye omo a omudi me bata ho ne de ye mpenetra ya wura wosam na meka na sa no ya wura wosam obi edi sofo bi achi so many years but nimpeja ntimi mpeja sometimes ya na toda yetimi ye din twense urade mre na ye mre papa ye twense urade no ade ne tumi be pejai no but eduru hwanu eduru ba bia ya na sofo bitirimo eye din they have wicked mind o ma o chance no ma wo mewuram empeja asore da ono ane be preachi empabo da ono ane be preachi ni bibia ono ane be ni bibia akura di nachi ompe ba bi entretre no anase mame nso akura yinhwe mame nso abrantie yinhwe mame nso ababa we yinhwe ewu dwumadie bia odiem na menhwe na daachi bi mpo mini ho a akase enamasomasi so ana matimi abedum pempenso yi onye yebebo no nko abaso nti adododidie bia ba ebekọ ni nchenti enipa behu onu nko anti edi se wutra nko yeye na wanya urade no madom na urade no ankasa amfani tumi so ampejaw na wanya wadoye mie kwa bia mawo a na wo mpeja no nkoso nyina na kafom tinano mi se na mi tu nipa befo na me ka cha mo se masa baby a level na aduru ni nyankopon adwuma na ye no open here awurade bie nipa adwene wa menim die ni nyansa obie kwai TikTok wa ba ukura phone wote wo ye de awurade amoadom achede se osabakani awurade amoadom achede se oduntuni awurade amoadom achede se ochirichire ni phone kura we TikTok ne wo hoyi o account ni bi wakroko 1k ya obetimi a start preaching obetimi a start teaching obetimi a start some educative enyema bi o media na so ama won so wo bobre ene ye kan sei said awurade aye one de opesu opeja no obetimi yi na di o media na so ama won so wako anim no wo de tefaako ana de bia hwe osofo anim ana de bia hwe obi anim
bra wo life no so wo ye Kristo ni wo hwɛ me o wo di sofo bi achi asoma mi kan fa ho adwene what do ma chede be ka hye I'm telling you me yesa ankanya ne se ma bedum pempenso yi last me preach na me ka kire mrantie bi na me se me yesa ankanya ne se ma bedum pempenso yi o because me ma soro me preach me nya bi preach dem go so ase me nya bi preach and you watch night here I will never get that chance because adwumafu guo no dorso and na hoho ba ye the preaching ma wo mo me so me yesa pakani e de na sesa me esesa me back out na me ankasa me create me platform na me ma adoma chede awurade de ama me no me mani pia bonten ne nipa so onyankopon fa so hu nipa mobo ana se wo mani pa bebre tinsempa no na ebo ma onyankopon adwuma no eye nkoso na me di tu omofo ana awurade so ene so no ye de nokora ni adwempa ye adwuma no so ntino dane da nyina onyankopon de nsenkyere ne de bɛyi edi akire ama nsenkan mu no adanse bebre de esisi ma afoforo awurade na de ntumi yesa edise wo anhu ne saa na wo de wo tutu nipa na do wo tutu nipa bi so a odofo umpeja beka form because we have something called enemy of progress. Ni obi ane pe umpeja wo e ka obi nkona de bia wa ye boy e ka obi nkona de bia wa ye gege house maid house help what the sa no wu what the sa no abra ba sei e be do be no saafo na be sa be gina be bia ka say nipa semasi a wa de na bra boto chacha no ni ubenya nipa bia mo ma be serew they will mock at you enti asuafo na dwene se wo monko an ese se wo mukuta wo nyankopon dom they wanted to capture only Christ but no menim say Jesus Christ eye wiase nyina dia sa na nipa biruma ye e onipa bebere ho ma wo monso de wo mu wo mu no wo ma che Jesus Christ ahihye hye wo botom o ma che Jesus Christ de wo ma hye botonim wo de na wura ne botom wo no a wo nyini mpie ana o manya so mfaso ana wo de ahye botom no de ye ya no de nse wura ne botom no wa yi adom no de asere nanim wa no de nse nifa na wura ne botom no wa yi adom no de asere nanim no de sra ne ma no de sra ne yere ana inhira na aye wudin wono nkwa ne territory o mbie mu mafoforo nya bi sa na binuma bra bote sa na asuafo no pese nkono mo ye bet na Yesu Kristo ono a wote de wo yase no nim ade nyina no an wo hyate wo mo down ka kire wo mo se me ka kire mo se mi ewurade me ba ma wiase ni pa nyina na de onima fa no wore na oye tamfo na so obi yusu mi din e de cast demon a o mafa oba ni taye me yase ne wa ma life no so ntem ene wo medi ho ya wa ma life no so ntem yanzo minim se ne ma bi ne si kwai shalom God richly bless you bibi aboko de oba ni tawa mamu ntem ade wo fa han ba chew nyahwe ene na de message ne de si wachi papa ba si wachi sitro met try okay wati metra ma download na we go to metra download message there say man download di asema ba oh message we ankaza me da ye rebranding pa seriously menya platform kese bia me preach menya platform a eye machines mu asori a ana befofra me preach me be fa machines messages a awurade adom ya ka no TikTok nyina no me ye ni nyina wo ho bia ma toy Facebook ni nyina ma choro ye be sa ye rebranding ye dia fa machines. God bless you Medofo. Happy Valentine's Day to you. Hey! Mr. Kwesi, Awurade aso ndwenka o. Ameda say Awurade nsha. Tieni yo. Luke chapter 9 verse number 41. E hon komo na me wodi no. Mapon awie. Tenabo.
What's it? You can say God bless you. Tio, Luke chapter Obi American so Bible so kure mu ato. Luke chapter 9 verse number 49. Tie. What's it? Na Yohane bua say, Owura, yehunu se obi di wudin eto ahomone. Na ye de bra na efiri se, enye one yen ena enam. Efiri se, enye one yen ena enam. Esuafo ne dwene se, abrante ne nka Yesu Kristo ekuo ne ho. Disane tie da onka ho de a esase ye hyate ne da. Onka ho de a esase ye bra no. Onka ho de ni kwase ye ma no kwai. Tio onka ho de a eni kwase ye ma no kwa ma ne pagya. Hwadwena suafo na dwene. They thought as if say Yesu Kristo yo mo nko adea. They thought as if say omo nko na nkwaje ne omo dea. Hwadwena munyae. Nento aso no. Ena Yesu Kristo ka kire wono mo say mamo mra no. Stop. Mamo mra no. Na de onye bribi entiamo no na owo moafa. Jesus Christ, our Lord Savior, rebuked them and told them to stop. Yesu Kristo twi wonim wokan wonmanim wa ma wonma baso e wode omo ye no ho woka che se da bi ade na sese mo yesa manya de na obia onye bribi mfentiamo no obia wonye bribi mfentiamo no na owo mafa neni kwa se mo stop no etina Yesu Kristo ka kire suafo no se se obi anye bibia ntia wo mo adwuma na wo mo ye ne de a na se nipa ne yusu Yesu Kristo din dia eni kwan so mo stop no nemom that guy or that people need support. Anyone walking in his name needs support. Jesus responded. Jesus Christ responded saying, anyone with us needs support. You shouldn't stop the person. Nene kwa senka mo bra wonom. Adintia o yusumidi. And so what? Enyamidi no obo. Ana Yesu bo so say ai wose na obi bo midin e de aye adwuma e wo midin mu a adinti na mo stop no. Why? Na sasenka mu wonu se wodi midin eye adwuma no mo kwota akire na mo boa ma adwuma no etimi gina na mahenie pagya. Na Yesu Kristo adika ka se bonsam to ne ho so sa na hemie hihim. Na se obi bo Yesu Kristo din ama adwuma no aye nkoso na akostopre no a wonye the enemy of the cross. So here esuafo no adwena de ba omutrim ene de omuye yenti no, they become an enemy of the cross. They became an enemy of the cross. And the nipa bebrebe ti asorfie have become an enemy of the cross because they always sabotage the work of God. They always sabotage the work of God. And so, in the sight of God, in the spiritual realm, they are enemy of the cross.
Obi a wo sori tie awurade adwuma bia no, you become an enemy of the cross. So here esuafo no ebeye enemy to the cross, enemy to the salvation message. Ana Yesu Kristo kurem medafo me se ne meka wasem eye me yase wa me wuram ntem sa adwene we bi woni petirim obi kwaso na ye ne ya asmesi na koto mfidi ama na de akoka nyamsem oh jai emoa no wo bentena ono wo so wo pemfidie e de aprichi oh emoa no jai ai ani yesi ye kokanyam sem e wo street ne so ye pemwa oh munyai omudi aye sikaje no aka basa. You are an enemy of the cross. You are an enemy of the cross. Me pacho good evening oba pa minu ane to say kechiri God bless you. Mr. Timothy, God bless you. You are an enemy of the cross. Yesu Christ says will be boni dia. That person need to be supported. And they said that here, me say eyawra wasem na make no. Eka ejuma ye no media so since I started life ye gina mu abepem ne ye nsere data ho asem na say ye ma media no so mesere enso we unya obi ma na mebo wa baso da. You never get anyone, including my people. So-called man people, they will never know the good side of the Juma. No, they will never come out and say, Evangelist Ujera, you are doing a great job. You are doing blah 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 blah, and all the videos are trending on social media. But you will never get any pastor or get any someone that will encourage you whatever you are doing. Jemwa menem wo life we are so na de bia mo be shi mkurai. But what you want to pack castle for be the Bremi so best say adofo mo mi data says here. That nsema will be by recording up post their command suffer. Will be by recording one could post it at their chair. Me suffer say, Koshe Wakorano, what a TikTok and was Siska. Already be cheer the baby boneka. Obi a won pay with Yankupon Juma ye bian, a radin shian a cassadier, the Juma bonnet here. Enemy of the cross. What dear mammy, what Obenita Nibrasam Americano? What dear mammy shas say? It says in the Jumano, I yet dear mammy, ain't you know, Messramua, me mobile money, a number I'm there to Jano, blah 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 blah. Kakrabia Benabia Fafasun fan to the Tio. Uncle can say the two detail. Obekwa kokano poto se ene de kohwe wakora no wo srisriska wo TikTok tie wo srisriska wo TikTok na ni wure fi se adwuma no eye sika dwuma eye data ne de ye ono won sende kobo but obi gina ba bi akoseo obi boa wono be se last bi me ne ayi kind of say evangelist prophet Elijah ono so on a platform ono so ye preaching me ne na ko preach wo bantema yesi munya no nyankopa djuma me ne wo wura no aye no kumase bonten ne Ghana ha ne kumase no ho Ewurade hire nipa bi a wonte ase Ewurade lifti obi a wonte ase ensenka me ne mind no abaye no kumase bonten e wo gidi mu no ye ka kire wa wo yemehye wo me sometimes you nipa bo ma me ne wo mu hia no mo ye ne na me hwe mu din ya wo se masa ye nyankwara wo gidi no mu na nipa wa ho brase a eye ye nyankwara asa Onyankopon timi di obi esie ebrebi so an wayi na pie menya akora wo gidi menya akora ma ene ade na odo menima be yefom be ka kire ni pray e bia wo na wo su bie ntem na e bia wo nya mfidie start preaching na me me na urade de ma me ne asankem no enye ne enti do to da mo nyim fastedy na yem pray hu bibia mu me rush preaching me ba sorry a opa fama me opem fama me awo met number B. Sanam life for te. Or the mammy and my head. Me rush will be my life. Me a simple. But it's ye dinner yankupo drumas here, ya massa, don't go there. Ye teach nasi yankupo druma. Sebani preaching. Yem preaching me would ni pagino macumum, don't go there. But no
enkyerɛ hwee ogie animonyam ma ho a wonya nhyira bia nti mede bia mehyɛ bɔ na media no so bɛba no mɛba bɛpirikyi a mete wodin ma me gyina mesoro meti ho ma me meti ho ma me Everybody be ready, mamma. Everybody be listening, mamma. Tienie enti mani abre adede ne wo akire sha me wi amekobo pere ba kana menya ne ye so that say enemy of progress enti no wo de se obi na adwen se oye no kura dwuma siesie na ohia support wa nipa moa Senya urade ne beka nipa bi akoma se man of God wo Kenya go passe mo nukure mpa etiyemfa kwan bi so ento data manu a nipa be abeke kansam saa ne ade obu okure wo ditim se o wade papa bi e de boa me evangelist ojawura nipa bi wadwem papa bi wo me ho e wo niema mesre urade ene adwuma ne nkan kɔ ne nkoso nanso nipa bi obu okure timi obi kodi nkombo na waka me ho asem bone e de akyere no said the beya and one emma enemies of the cross. Enemies of the cross. Tio Yesu Christo catcher almost say eni kwanse mo bra brantie no efise wo mafa eni kwanse mo boa mo bra no because what the medina ye adwuma no wo cast demons wo tutu awomone afiri nipa dasani mu ya me awurade no ntime baaye no wo deliver wo mo ma ntime ansa yare na obi sa yare a atom sintidua enne me se suba no abewura krisosumu eno na me no wodi won komo se sa su ne sa ban no momi ntum firi ye mu na emfata ye esuafo no bedane enemy of the cross because we see the owura no eye anokwai emfa won se wonua dwuma ye ni ebebo mpa ye boni atia wo se wumubukura mu dem wano nkantum media no kra oteso kra en collapse ebe before atwen ana Ghana fo asofo abebebe wo muntu ntie omo de bia Ghana fo asofo ewo Ghana ha media no so wo muntu ntie omo we se kire we obi timi kobo pa se kosofo we kogu nenim ase obi timi bo pa na wakotena media so na wakotena hen sofo we ne mada sofo we so bekum na nkontompu enemies of progress kana ka wunu adwuma ni wunu asofo ye adwuma ka wonkota na chi ka beta na chi wodi esore ahomache ko preach wo bi dan achi obesore akare ose ni hia wo mafichire enemies of the cross obesore ye tia osesi a madana be ye dede ana ho ahwan ni ade na mempata mu aye preach wa ha said the last me se me kwata soma so ko preach sada na sheme anopa no nsia menim fidi American Nyankopɔ asem enti madam for back so for Gideon last me nanse me oba my life so ne beka bom ye program anto akurum no speakers in kitingiti bi kojo to bi mienu ana mesra na se fireman se me yesa pakani binis kam ko to fidi enti fam fidi ma me na eja me so me ko preach kakra na eja asem pa yeso so ye wo ho ana honhom na hye ma sorry anopa no nsia asese mfidi akogu atasma so market new site new market ma so fidie me bodu me hallelujah no nsia bre mo ho na police fo atu ka betwa ho ahia police ni ban so a oba bia wo chese utim se onege no da sorry ye ni onege ni bo adwama sorry ye ni ana so ne plan be da ne nche na anopa no police ka no team ene ya puha umbesi ye krache stop what you are doing and I'm say for what reason was I have been ordered, I have been called that you are disturbing public peace. And I'm saying, what are you saying? What is the public peace? Was saying, your speaker is making noise. And I'm saying, look at your time. Or saying it is 6:15. I'm saying, and so look at the surrounding. Everyone has wake up and then coming for market to do their business. So what am I? Look at the sound. And fidie kura me preach kura wo no kura no sound on our form. So why are you telling me say your public noise na me was have been ordered?
ye kom na ye nipakuo bi ana freye say asore Pentecost of aso dan a me gina mu a me preach na ho nipa ne bi say ye sofo bi te honom na apartment na e wodan mu a na wono na afre police ne say me ma be gina because of say me share atare kokko nti me share atare kokko bo bumi atan e wo na dwenem me share atare kokko a me nesi from there me all court no a friend adam for police in the police station so on man no me to car no ma be stop me ho anam say same video nam say mom be enko adam je preaching no nanka wonua dwumani bi bo Kristo din a ye sori tia no on say sa abrabo no abewura Kristo wickedness abewura Kristo sumu etieness wo bi epese obo wo bi kura na say enye na asori ni a na ne mo na ye din ne mo na ye din o life no so o hwe me wo de so ye sapakani a ana ye awurade adwuma wo de asoma me ken wo de se me boa me wi a me bie phone lines na to ya be ya tamfo ama ye ho e Kristofo ya be ya tamfo ama ye ho enye bibia o our leaders no mo lady as pastors no omo na ekele ye omo mfa no kra nkere nsorema leaders no na nke wiasefo ne wiase asetan yetie kura na timamufo MPP NDC no mdo mo ye omo niama na enkabo mu kura nya dwuma nka ye Kristofo mo nso e kasese Methodist ni Roman ni ye baako Presbyterian ni gidi ni ye nyina ye kabom ye baako nye nyina tua no mo fefefe enka wo ye Pentecost na wo preach wa bonten a evangelist ujawura metima hyem ko jan ma so we asori atade we already anase ye nyina ye ewo one body Christ. We are all in one body which is Christ. We need ye honama de na society ni ayi na ya create ni ye didin bi atototo so adu obi apam na tare enti nke one unity nke dinke die bebim adwene ni akoma ne ye baako a ye de we titi yemu ye de we titi yemu abewurawura asori mu abewurawura abusua mu abewurawura babi etete aware mu nyina ede awade mu ye kan say SDA ni ukope SDA ni ba ware a unko SDA ya mpene ma ware ne da omo mpene da but omo pese omo ba bema ekọ baby kotwe mo ba ne bo ma sore adenti na say sa oko ware ye kan say Jehovah Witness ni ba edina ba Rome mu a enya dwuma da age so oko Jehovah Witness ubejidi mu a ebinum su ho mu a the same issue enyo mu nyina ededem the same issue obe waran ba ne se unye unko jidi di amembere ye yedi wetre Kristofi epengwa uko kan we ya yeso akan de yenye ne bepe watu wadu ne bepe ye bepe wa poison no kure ahwiase ena nkontompo edi ade me say some bad attitude that we should never practice in our life, especially in we Christians. A Christopher till a smartphone had been a wo mutima no many years Christianam. They were followers of Christ, but no mutima didn't yet. No mutima general nen ye papa. It is Yesu Christo and rebuke one to sound finwa. I bet now woman and can Yesu Quachino can achieve basa. Yes, that's the reason why I say leaders now more down. Sorry, I know nobody there in or certain biano. You have to talk about unity. Talk about unity. But oko nipa bibire mu a aye kuyo. So for kwatin wo group a wono mo ebo. Eda jesi e wo group a wono mo bo. Enti eda so for kwatin be preach no. The group no e wo sire o besi aye wo ho. Be tuska guru sisi ya. But other pastor ne de oto dwom kura no a adwondofo no yemfa ade bako e kan say wan sire bako kura nkoto boni because discrimination is there. Azogie nyina one body, one soul, one feet. Was it a senka? Inikwa senka more shutting it down. But that guy or those people that using my name to cast out demon, they needed supportive from you people. But you fail
you fail to do so. Yes, Christ, you matter. They need support. They need support. And he said, ye nyina ti Christosoma se a, se ye nyina ti Christosoma se, and ye see ye pen kwaje na Awurade ne ye som no a, esese ye nyina ye boaboa ye ho. On se we gidi ni a wo hye ko gyan a wo life no so. On se adwuma na wo ye no, emoa fam no ho kyerɛ. Emoa fam ho kyerɛ. Emoa fam no ho kyerɛ. We gidi ni a wo hye ko gyan. O ministry na wo ye no, wo yonko dwumaini, wo yonko gidi ni, wo pemoa ommoa wo ja. Je se ye nuanom kwasiarafo no a na Awurade ka bienu makoma no ma be supporto. Abusua na wo firim no kra hwe wo mutirim adene. Look at their mindset, some of them. It is some mentality bonne no a ehihye yemu no a ye de tie Awurade na ase no. Enenwumere message am de buy no. Very simple. Luke chapter 9 verse number 49. Winya bra kosua ho asem. Luke 9:49. Pacho winya bra kosua. Luke 9:49. Winya bra kosua. John Dimirike eko kan kire Yesu no ma chese wo mo nya proud as say wo ma ya de as ya shutting it down. You could see the assorted dying what can I say a good village. The soft penny nyina na kusi asoda. Asoda kakaka na esworo so ko ba good village asoda. Luke chapter 9 verse number 49. Luke 9:49. Luke 9:49. Why? Obenita. Luke 9:49. You could see asoda. Hey prophet, dekin Awurade asundwe nkan. You could see a sword and nipa 5 and you could see a sword. Me America mine Michael Ransford Penny Jacob Anna Alonso nipa 6 eti me soft penny ka ho 7 Anna Mr. Apia there's a me check here me America Ransford Michael Alonso Deeper 5 ana appear there say no nkin team no so ono no bewura mu bi nti 6 ana Penny Jacob 7 ana papa no amu enipa 8 ene yeko see asodan ndi nipa 6 na ye ka ho no 5 no ne papa no ebuchidom ene start radio ni TV preaching nti ye na ne ebu ni chidom ewa evangelism mu saa ene kwanya bie ya yetimi kosi asoda nti ye de ahoden ene boa adwuma no ye twinsuo blog informo bo pikas ne ade yes nipa no a ene ne sai libra ya nye kapre ye adwuma no free of will cause ye nyankopon adwuma ya nye adwuma no se ya pon bede ni ye tua woka no eno ano lord fe ene de odo beto aduane adi because keni ho ene ye ne kakra ena asoda no etimi besi ho ebra ye hyase no enipa bi omi wonsa pictures ni nyina yes obenita de o ye dance ni oni bibia na asorofo bi a omasisi asodan wo area ho asodan kesi bi wo ho ena efiefo bi nso wo ho na asofo bi a ono no wo ho no na wasi asodan kese no wotimi aye meeting ene mpotamofo nyina akotena sese omo mpene ma ye mesi asodan o mi wa nso so no wo wasi asodan ompene ma ye nsi asodan ho na ho ye residential area ye nsi church wo so wasi church building etwa fence so afan pesami kumnya binio seni nua be kan ho e wo ho no no mu nyina bo Awurade din ama Awurade adwuma na page left no afedi enkanta abem
na watimi akotuatua sika ma askwa KMFo askwa KMFo no ma be stop ye se nye urade ne be wan kedan nke entimansi kedan nke entimansi eti yen abibifo ani kristosomo no adwene a mepato bebre wo ye mu a yade ye urade adwuma no sometimes ya na hadwen. God bless you, Mr. Chicago. Sometimes a hard dream. It is Jesus Christ. A young for the sadness within the chi. Na a word man a warrior. It would she woman catch almost say, when you sad dream bonnie in film. Now a woman tinma, na my baby enemy of the cross. I didn't think my courtesy will be preachy. Now all casted demon. Now more money pacron, ya na more cramon support on. Now my brano say, ma onya de warrior, unyai. Unyai Shishem fidi wa bonte se okanya nkopa sem sisi ya ubenya wo bia wo ye elder amana be afre committee fu sisi ya anaso obi e committee obetwa ho ahia sisi ya say adenti na wo preach wa. It is here is not allowed. Here is not allowed. No aka say ya when be ba so no stop you. Be bu okura kwa preach ya se jisu tueska. Community center bibia nsi kwa na nka urade asem so nkia charge committee fu bi twehia gisika dia kowensa ko twaloto e dia kofa ma enso bi ye elders ene deaconesses no mne ade a omudi dwumadie sonko e wo nsore no enso nya nwanwa ye mfa ni yai because asofo no bebre e dia urade adwuma na business It's a business. Jim Crofusika go mubutum bokoro no kure ho wonka asore baba na asore no ase asumesi asore obenti wo mfire urade obenti wonte wote se ana we die wo mu abonsamfo mimindani hu kwasiadani a obuni se woye bonsam kwasiadani hu mimindani a obuni se onso ye bonsam we kojem se hwan na ekwa hebe kwasiadani se mimindani kojem mimindani se kwasiadani kojem se hwan na ekwa kurukunkuru nim Jerusalem John so hu ye na so dan bia nso ni heaven ho enti se pa hwan na ekwa heaven ade ni twitwe hu nantini sa why edo bi na suafo ne ye because o makọ custody moment ma nyoma die no ngwase it is an ete de so ye mpere ma so ma die enmunyam no it is an ete de be bra o makọ custody mo antime anye yi ene nipa koro no papa no so na no nka ntum no wo ye amfamfiri wo ka no kore anu odudwa mu obadwam wo se me de me ba ne bre wo suafo no o manka se woni ho amama ntwen o anu o mugye tum so mbetimi asamba ne do ma ye o mantimi ansa se o mudi wachi kwa owura wo mrante wedi o mo chese ne mankoyi ana papa no gu o mo no ase e wo dwonim afi Peter nim esi trase John we siri trase Sebedi we siri trase Matthew we siri trase na Yesu hewo no na mo adwuma kese wi aba mo mfa ntwe mo master afa kire mu a e kwaje fans na fa fans nso nye fans yi nye suafo fans nso mo kwa kwaje insi akire nko a insi akire nyankopɔ adwuma mu insi akire muni Yesu Kristo na mu nyina wono na asanyare wai hudu we nyina enti bia ba are na mo ntwen no na mo fa kira kwa akoye mi hu aso no tumi no munyanyai munyanya tumi no mento amasem so bi enti awrade hu ye mobo na omfa bone bia nche enti no Yesu Kristo o kan 50 no a wo se o rebuki wo mo ka kire o mo se ne di kwa asem bra no obi a wo bo mi din bia no onye bibi mfanti amo no o yafa so obi e bibi ti amo a e che so oni yafa se mo koto ye na oyi bibi ti adwuma no eni ade ade Christianity a eno na enie mo betimi ne no eno kra no munya mo Nyankopɔn bofuo nipa wo ba urade din wode urade din na eye na adwuma munya no. Yes, Bible say duana ba ne de behunu duakoro. Matthew chapter 7 verse number 16. Was it duana ba ne de behunu duakoro.
It is what you see me doing what they bought, what they bought deliverance, what they yen yakupo edma. Let him do it. Na bana mo de behunu. Yes. It is a ye betimi a testify say we free Awurade, we free Awurade a omunwuma ene apa omoso no ene be kire. Asori bia empem nkare enka say Yesu Kristo aba honamu. They don't believe in Christ. They don't believe in his resurrection. Omonyi ni wusori ye ni. Omonyi nsuma subo ni. They don't believe in God. Omonyi ni se heaven wo ho. They don't believe in they are antichrist. Omono nye se omonyi Kristo sum ni papa. There is obeji Kristo DJ wusori ye di eje heaven DJ nsuma subo di eje communion di eje se Kristo ho besa babiem eje onyankopon di no okan ho ahini no asem bachira didn't say say odene to temku mo fa na say we enemy. No. All those members, all those churches, we are one in Christ. Subo bako cheche bako, we are one in family. Yenyina ye Christopher. It is in yasa adwene dia. Ene ye na chese, ene na esese ye boaboa ye ho. Esese ye boaboa ye ho. Esese ye boaboa ye ho. Enti buo wunua Kristo ni a wo ye nyankopɔ adwuma anase adwuma mu kura no obi ba necessary wo support no wo boa no obi bi no e Kristo ni a support. Give support, a full support to your fellow Christian. Give a full support to your a fellow believer. When I say believer, it could be Roman, Methodist, Pentecost, True Faith in me. If you have the full support, if you have the small support, anything, either in business, either in travel, either in a gift or anything else, advice, anything else, give a support to that person. Eye Awurade adwuma. Wase na munim se we no nyina na ebenya Awurade nsem sa pejade sa ketua. Awurade na betua ye nyina aka wo. Na wodi wonu ato temkuruwam. Na wodwene bone ma na se we di wo kogem, we di ye bonsamba, we di esa no buatai. Awurade nhirae. Wontin anim tie kire. Oma na asebo tumi ni nwura ye mo na oma yensua niema pipi ewo ne enkyerechire mu. Some bad attitude, some bad lifestyle yediti Awurade na ase enye no. Ebi na asuafo no ya begina so eno ababedi nkoro. Meda se ene woje bre na wotie me. Ye frame osapake ni David. Dodo na frame evangelist Ujewra True Faith Church International mu an evangelist me wo. Meda se na woje bre na onime Asia. God bless you. Message we bia na wanya ahyase ntia. Me bomode na matwe me kwakoto YouTube na wakwakohwe Ujewra TV. Minim se wo chena ko bia no wonsa betime aka search video ni bi no ahwe. God bless you, Benita Radinshal, Abigail Radinshal, Prophet Elkanah Radinshal. Media she will bet me a request and I will be become our Mami Kate, and idiom me bacho, medimano as she all life and also an idiom will bet me, and so I can be amaya. Maybe a unique and powerful power. And a message in mood to Ankasa. That's Sibi. Any brain, can't go for Adnomashe. When Yami fee any dear. It's very bad the power and a cost so power when Yami fee. Even a Christo, ye afraid any afraid one Christo for. And there's sometimes I know we as a full grade be the animal repa. Because Yami fee pass. Na me Ghana me boss in the pen na me Pentecost. I am not sure from. Nyamia dom as a small boy, Nyamia dom one so. Our boy you to na no one near and grow, papa. Pai bopa, it's now my you to know be and Murabiano be a passe. Or call ye like the rosy near yen and pie bon, and I know what thing, who go on, I know what thing. And so who said, boy, no, Nyamia domo one or so more uncle, but Bonaman at Tana, Solini Munanka, because or Yana, a crony funny in our basoli. Asole na nipa wo ho enti say yan komodi o muso o mo baboa no nanka
Ono man na dom na tena asole ho no. Oh, ne na say china ne ye won friend e kan enkokorafo no gu afi na youth nyina ya sa aba ahwete. Oh. Enti we na we no ye di nyame ye kire nyame ma eyi na se wo ba nyame fie na adom because nyankopɔ won fa adom ne ma nipa baako. Emfa wo sa akora keto ya wo ne nekro nyame de na adom be ma no. Enti se nipa na ya dia ade ntina ye nhye no ye me kan sempo. Ye mo ano. Ani ye nhye ne nkuran na ade na wo ye no won koso nye. Enso nyame fie no ye ma wo kwan da. Ye be bre wase. Ama you say wokote de ho no wasa atwe dom ni nyina akọ watwe dom ni nyina akọ watwe dom ne kọ because the way no was sit here no watwe dom ni nyina akọ eme na wokoye ho na me busa ma me osenwan na de aka ye ne yenkokrafo na egum so wo de adom ne kọ nti adibo ne ye nipa no wa asole ho na ye mo ano na adom ne nka ho because o ya asole ba ya wo na tum enti nyankopon no so nam no so enti ye mo na adom ne mpie eno so da bi ye be bo wato agusa ma me bia ne no ha se ko tonwom enum be ko no de microphone ya asole microphone na da ne nchen obi fi na be je mic tonwom a wo si de no aye wo mu na to e wo so ne wo nyom go na wo se to no aje microphone ne da ne nchen yo e be da ne nchen ko pem se ye be pon asan wo koje ya to what be da eti na ye obi kura pepe se obe to nwom a le mi hukora mbofu nti ya de se mko je ba ke kura ko to nwom microphone ya solid microphone je se ni brede obi oje so obi be ye bi no a ye be ka se nipa no so ya ade ni nti da bi ye be ene obe kata no so nti ni me se microphone eja da ne nchen o ko pem se ye be pon won mo bia ntonyo microphone da ne nchen ne bag ho ti ya ma enwom ba na ono ama so nti so obi be ye no obe frem kwa ne ogbonse nanim asasa no de to very bad enya sa na nyankopon fie wose ye ena wo ye bibia na wo bada bag ena de ndie ani bre ena wo abusuam e wo ho anuanu mu e wo ho ena na fofo mu e wo ho chese erade hu ye mobo na ebi asene se no emodene pa ni bre ni doso ni bre ni ntina ma nipa ye kokko konsohwe ni amane bebre ma ye dwene ho aye ntia senti me gidi se efiri tete kura ze na nyankopon be epen sokora esiye enti ene no esi aja se nyankopon ni mo nyame dadi ntina esiye because e wo ho ene wo na o ma me nua ma o ho ama anya ne ba na ye wo nko ane de ya bi se emre bi ma me nua ba ko de we oti bo mi din no bibia was so no oh de we ase de we kase bi epie free na num ba no afi oto akwa na wo kwa confidence nyina nyame amwa na wadu do be se bi na no kra kasa ho bi go anye wo no anye ne ba wetimi kasa me dem ba nye obi nye satana mo gana mse ma me sasma aka ne ja aka ne wi aso bi obi kan nyankopon no bi nyina obi se shebele nkuta wo bi enti nkasa wo ba nye obi nye enti erade hu ye mobo na omo aye na ni bere ne de edoso eno so na de ye ko wo ni amane bebrebe se erade hu ye mobo pa na nyame nhira wo ene asma de blaye nhira bebrebe. Amen. Da ye ma me Kate as papa ewo nia ono nso de abeto so na baby e mesere ne se ma me no bo nso waje microphone na da ne nchen Papa me se da ne nchen kopem se ye bepon won fa nto ba bia da nti me won na da nyom ba ko tu nkwa na wo to nyom na na nti ada wa ma asoli say oh adem na microphone wa to no am ze ne afa so bag m ko fie ya sim ya ro samo wa jia kan ni ate obi free ba bi be fa bia ne nanim asesa na ase wo to ase wo nto na me say brade man ya ni bi na kan ni asolo nka microphone me ne de be sia nipa we da ne chance akọ be sia be pon ohunu woni mo say like oye champion ata enti wo akura no on microphone ba na wo beto na wo voice be ye da next time bi no no credit na the amount ya be bo abaso
Because Chrome Papa Minchuano, Chrome Uncle say no, youth for no administration, as a more penyon, and this animal, and Tenam San into Yasolo Eco, you tuning in a movie university now. No more qua that churches, no more do more friends, and no qua that churches to say you more privilege, more to no man. Once a woman, you school, and no, you didn't have for that chico. And Takayamo, a giant, any go. Omo ankra yi poti so mutimi chema ka timi se akra yi tonyo ma ebrofo no so timi se honhom wom and so omo enam microphone na ma me wo mu nyina agya ikọ no de ato ne nchen omo ne nkra ne nyina agya nti ya ba an ne nkra no mutimi ntina nya me fie nkra ne nyina ahwete kọ omo akodi asọre fufurum so em sure ko wasen ka ya wo mu na ko mbetene ma gentete ye no wakọ akodi ba bi fufuro nti enya ye so ne ye ban no nkra ne timi ka san aunties, their behavior is not good. That's why we are not coming to church. And it just say, "Any cray wo na me feel na ata ye group to say they na can group. Wo hu anu hand can any my style be. At watch, at one chance no about solid Sunday. Ni ye gina solid there. And already we am boy na say ya fa ya bag go to your point ya na ya ba bu akra me krabu fonti de coach. Ye preach grama ante. Masa ba fie. Eh? Already we am boy. Enema ha osi akwan honhom ne saa ne ma no nsori ntia ne saa ne ma no very sad pa na ye bompa she Awurade moye na Awurade mfie nura chiri na se Awurade boy pa na se kakra obi kwa man na se ye kwotena radio so ni TV so na message bi se ye tichi a se we bi sisi no na bibia Awurade nsem yada ye ma me Kate ase she ene nchirechire ono so edibi ababeto so amaye apostle ire Awurade nshira Mr. Osei Franklin ye odo de ayira odo ayira kura je baby a wone nam kura ne ye pe no kura hwe a baby odinani odo dinani a kire ne de utanye ya wonto ne da because sa suba no I don't know sa se pese min kuminya no go so hwe de asuafo ye kura me kura no me ntiase mo master ana mo ne nam na obi di ne ba awo yare aba nya no ana se mo ntwen na Yesu ni wonti twen kakra nipa no won twen a ene ne fa abakoi na ma gie ni mu akoye ma mo akogie no ngwase awie a afi muni Yesu nam na makoti so bi so budiri vance ne bia anya mu ni ntino na makostop nipa apostle yere Awurade asundwe nka me dofo amino dadi mpacho no apomoe Awurade adom na mpacho so onyame adom boko aya na mabetie kakra na ko bia besim na mekọ kakra na masaba ale nso eja ye de ye ka ho da ye betie da nso inshallah amen Awurade asemana bo ntia de ote ye ne ka bi kire ye we de ayedwe we de mekai odo de na odo no o se we ni nyina ka ho na ma onyame asem na o kato ho no anase honhom ne de ato wa mai ne ebem ema yehu se owura Yesu Kristo nkuto ana onyame nkoa na oka ebem ma yehu o se Timothy homa no o ma yehu no se emre ne bekwa wie ya enipa beye ahopefo enipa woni do woni tima ene ne manyema bi so keka ansem ho sa ode oye evangelist nti ubehunu yes anko bemu sa na chese papa no onye no kwafo nti no nensam no akeka to wo free emre something 26 years ago no ena sisi ya ni year experience pa eti we ma yehunu se atro ni nyina afiri honhom ampa no emfiri nipa efise firi nipa di anka emre tintin ki ewura fi nka mamumpo ananka batwam nanso
si ayehwe asetena yewom sene ewiase doni nyame do bi afra enye me kram ka ho bi to da ma jimani kakra cause depression no doso ya afra bi ena fe pesamin kumnya eka me nko ana nanka me na ye hoahoa me ni ye gigi me so na wo de enke aka wa hye eno so mfiri nyame mu se ye kan say Philippians mo ne kan wasese mudi ya na makai mu nuanom no nso wati ase o ka kire Peter nso say so wo hyeden a na wa hye wo nuanom no nso dene ba sisi an eya ka me say eya menkoa me na mingidi me ne hwahwa me na yedie nyina me na mensam enhye Kristo animunyam na enhye nyamesum ni animunyam kura enunti Awurade hunu ye mobɔ na ɔmfa saa message yi hoahoɔden sa ma obiem na fa bra na ɔdɔ yela dodo ema ahantan edi akonwa pesem kumnya no edi kyese de eni nyame asɛm ne bɔ abla ne na edi hene sisia bia na etwase ye santi biem na ye kaka ye huhunu sɛ honhom na ba ne de eno ne ɔdɔ ayemuye. Nti no saa message ye message bia nyame nipafo emfa mle nipa na enkaka nipa ma nipa hunu sɛ ye jade pa no ye ja honhom na ba ne momato achi na emom no de honam ne enwuma na da di pefe no mom na fesisi a ye yi kire enipa na koba ne saa nso a emmoa yen Kristofo medase meso Mbeja nkonse akanyame asem. Omunyai. Akwanjira kase umereja. Omunyai. Omunyina nyambe hyew bo papa bo mo na emenyame ma yire no ni ye hyenkom. Abato ye ntu nyina ni ye hyenkom. Yesu Kristo. Ye babo. No. Awurade na yɛsrɛ no sɛ wobɛhu yɛ mmɔbɔ na waka yɛ nyinaa ɛda adɔfo no mu nyinaa ase na sɛdeɛ apostle yere kaeɛ no messages no menim sɛ yɛbɛsae repeat na ɛberɛ sɛ mu no yɛde bɛba na mensɛm bi sie ne message bi sie no hwɔhwɔhwɔ sie no yana mepɛ no asɔre fie minya na asɔre fie na me faya saa and ye what was wan kasa obo sɛ me de adwene bi ewuro mu yes nti menim sɛ ekwan bebi ana abɔnten kura messages ahodoɔ no menim sɛ Awurade bebi ekwan ma ye bi preach ama ye bi a na yɛ saa de abeto media ne so na etimi akɔ viral nti ɔdaroma yɛbɛyɛ so adwuma sɛ de egu so yɛ kakrakra ehu hia fi sɛ twerɛ sɛm na da hɔ saa no si yodo firi ma on book ni bɛyɛ ha okra nyame som ne som ne saa no efi sɛ papa na nkase yɛ som no obi amfa n'ani hu ne da nkɔfo bɛ kura na to nwom wɔ se so obi ka so do Nyankopɔn na so tani nua no yɔ torofoɔ papa ehu ne baby a ko kyane da good morning da no so le da wa no me dɔno na ɔka kyerɛ suafo ne sɛ me kɔda afia sɛ mo bɛhwɛ me kɔmode me no ma maduane di me ho tete no mu fra me ntoma na Peter sɛ da bɛnyɛ no nam ha yi kɔda afia se ne bɛhwɛ wo wɔse sɛ mo yɛ ma we no mo nketewa ni wa ya ma me Awurade inti ahima mu kɔda na sɛ enkwagye no yɛde atoa yɛde nsɔhwɛ na to hɔ ama wo ni wunua yes de ɔbɛn wo na fi sɛ Kristo yɛ ɔno ɔte so hɔ no mu yi wuti wunua hwɛ baabi ɔtetentintin enka ne nipadua enka no yes but wunua ni su no wakasa asɛm wɔ Job homa nim wɔse sɛ woyɛ onua bɔne a me enka me o hwɛ baabi a mete na mmom no owie o besu akyerɛ me na me nso mebu waten nti no ɛyɛ message bi a ho hia pa firi sɛ sisia no onipa bu na ni go so pa yɛ ne nua bɔne na owie a wakɔ akɔhyɛ kokoa mu sɛ wɔsena Awurade bɔne fakyɛ
nti ɛwɔ sɛ yɛ masa ɔdɔ message no ɛdɔɔso paa yie na sɛnea na first paa Yesu so na gidi ne tie no na yɛ kabom te sɛ Jehovafoɔ Jehovafoɔ uti baako a wate wɔn nyinaa o ende enya sanketo yes saa na gidi nso tie asisi a no de emu tete too much nti mumma ɔdɔ no eledi kasa ne ɛndɔɔso paa na afei nipa ne te wɔn ne ti boa ne edi ne di sister kura wanhyɛ da anyɛ bibia saa o na asɛmasi wei ne bɛka ama sister mi de na to tan kuro na afei obubu ho atan a afei obo nso wasɔre bum na akɔpa ne kyɛw na nuadɔ ata ayɛ adwuma saa na Kristo pɛ ɔpɛ koroyɛ nti mumma saa message no ɛndɔɔso na ɛdɔɔso ɛbɛma bɔne bebrebe a apagya ne mu no ɛno bɛkɔ fam yɛbɛyɛ ho adwuma maame aha ɛyɛ Salvation Hour platform ɛso ɛna ɛne deɛ mu dodoɔ no a me na mo ahyia ɛyɛ mo somfo David Owusu dodoɔ no afɛ me Ujera Evangelist True Faith Church International Kumasi Soko Bible Village ɛhɔ branch no mo ɛna me wɔ Ghana time ɛbɔ 8 bia epacho eba life yi so na yabeche Kristo Yesu asam ena sempa no eba ye no some bad attitude some bad lifestyle bia enye subane ne ye bone a enye sese Kristofo Yesu ampo na nkambese ya bodin we mu eni kwase ye pese menkum nya ne tan bi anya me dia yakoye wo de ahoye bi ni ade sɛ suafo anom ne Yesu Kristo nam no ne bi wɔ no mu sɛ ɛnda asɛm no ɛyɛ very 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 interesting na yakasa ho yɛ ho ntɛn nti afa akwanya so na yɛtu yɛ nyina yɛ ho fo ɛbra di dwumadie ne ba ɛna wie yɛ emu bia yɛto mu sini ɛwɔ nea yɛde ba yɛ bia na wabɔ modene asesa na bibia etimi ayɛ kama yɛnhwehwɛ ɔdɔ akyira kwae esuafo moni Kristo ne nam obi ade yare aba obi de hawaba ɛno ansɛ mo frɛ mo master adwuma we na aba o ɛne wadaroma bɛyɛ maye ana woni yɛhwɛ radio ma anya ne saa esuafo no afa kokuom kyese o mate group o makoyi meeting wo Yesu ho ana ade na kura utum sɛ ɔsaare ne wi ayi ne hon man nkrofo de akyɛde ba na saa na tie de ne ani ayem fachiri saa ne binu makoye ɛne ne mame fachiri nkwatem pa bo ba bi mame gye nwumre sɔre wɔ mfie ɛdɔm ne ba me de akwankyerɛ gu akwa mu amenya sika ɛne obi akoye akogye no nguase enti adwuma nye wɔ adwuma no enkwaje nye obi wonam fom adwuma akogye ayama ene yakɔsɛe ɛka bɛda no so akɔsɛe akogye no nguase ɛno da nkyɛ ya mo ntima nsa nipa yade afi nipa na gumanu maso wodwom ka mo fa nsa kyerɛ na mo monye madwene yi afi no nguase ne feri enti ɛne ɛsa na tie de a ɛne yeye ntimi anya de a yɛmpirimu obi so nyɛ enti obi a wo yusu Yesu Kristo dini ɛde deliver obi etutu ahomone no o ma stop no hwɛ enibre baabi edi adasama akudwina anya wo na aye mene de ɛne ementi ase aye asmes na anya mene de ɛne ementi ase ana wote hunu ni jealousy edin seye ma stop yo me ma na adman chedi mpija ane yede koba saa isesuafo no hu sɛ so muja abrante ne no cast din mo no a nkadipa no beji din eje asuafo no aka sɛ omudi Yesu akekura no mo antima anya nsankyerɛ ne ni pass me siwe kura bodi no wetima anya nsankyerɛ ne ene enmunyam beba de ye ma wonye eno ana ekoso ana kanipa bibiri adoma akyede ahye nti obi ewo Kristo mu na adoma kyede enipa binti akahye ene wagya asɔre no wate no so atwe dom kɔ sɛ na ma mi keti kan nti emu adesuane dɔso afia hantansem na hwan kora na bɛyɛ kɛse ɛwɔ heaven ho na no
ana Yesu sa ka wo nim se munya de mo dwene no na onipa obebre no ase no obesa abofre wo na ye kese o heavy yesi esuafo no kura na kesesem wo mumu mia me ne boss me na me di for penny me na me yasenka for penny me na me yete se e kan bi nka bi ahoho bi me esani fam na chese nipa anga sakra no yenye papa ne na mo no heaven yi wunya akwa nwura ho nso kopɛ de okwa kese ho yes heaven no eyonzongo kura na sanka ofa ho dwane so that's it. Asem ni nipa mpellet na bia mpa. Mami. What ha ye papa ni enhwese ye be hu mmɔbɔ ni akɔwura ho bia wo sa akɔpele de ɔkɔ ekese ho. Radia somo do. Radia somo do bishi. Asem yes pa o. Unko hoda nipa na wudi na chi no. Unko hoda. Wo so nam na wo no hwahwa ho. Ko busa de ɔkɔ ekese ho. Kesi o. Wow. Awurade hu ya bobo enti nyankopɔ asɛm te na mga nyankopɔ asɛm no so so besua na wasua ko akiri pa ya onkonkron no ma wonti asɛm ma wonsua ni ma bebre but awurade asɛm ayo life we so ayekwe obi ampewei obi pe ba bia destiny ho anwan keka nsɛm saa ehia nkom kyerɛ no a ɛno na dodo no apɛ hwɛ nsɛm a esi wɔ Bible masuafo ne mumpo hwɛ heavy wundi ba bia ɛwɔ de wudi na kyine kura no omunya nyedu eyie akasesɛm wo pɛ ba bia daakye wo hɔ no kɔ hɔ a wo bɛyɛ ti sa hantan no awuwura nipa mu sesei menam yɛsɛ ana ebre nipa se na wonu ekoso na wo yɛ ade wɔ Kristo mu a yɛ brɛ na se ezo ne eka obi nko na nko aba fom wa yesresrefo udwumadi awudie nyina hwete enti yɛ ka so yɛ ka ho asɛm a yɛ nko ne enti yɛ de aka ebɛhye fridge aka akra bi na du ba ko no abɔ me de Kristo din da mu nyina mu ase de Kristo din hyira mu nyina me yimpa yɛ hye ensi obi bia yie na dodo a mo ne atena bepem ne Awurade nhwɛ so na oyihyira mo bebre de mo ahwere ene de mo hwere wɔ adwuma no ho bia no Awurade nkai na mfa nhyɛ mo na mu ɔma mo nkoso wɔ nnwuma pam sɛ yia amen daachi bia no Awurade nso ɔma yɛ brɛ enye kwa nhyira mo papa apostle yere ma make do a ɛwɔ akyire nyina mentimi momudin baako Abigail ne dodo eka ho Awurade nhyira mo de bia na meka sɛ mekom kotodwa ne mu a bompae de ma obi bia Mr. Kwaku Elisha Awurade nhyira mekom kotodwa ne mu a me bompae ma obi a to be honest menye obi a mepem kontompo ade a menye ne menka enti mesre obi ewo haw eni amane ni atete mu a me de minim hye wo haw ni amane Awurade boka nipa ya brabo ho anase wa makwan amana beka ya brabo ho nanso de enemu bia no ewo na wieye evangelist mitwe wo de menemu because mini haw na meboa onipa bia wo haw nanso Awurade a yebo ne din na ye som no obia haw bia no ewo ba bia ekwa akopem enti munye nyina nya gidi wo Kristo na asemu tumi a ewo ho a ye nyina yesua na yebo mpae no obebu bia dance maako tinano me no be yesua se ebiresem ene Awurade beti obia enti Awurade no aye ne nhyehyɛ yato ebiresem ene odi bebie kwa ma obia ebiresem no obemu obia nya na bra enti osi ekoso atwen Awurade no na yebu ne demo mpa ya bia ebre no so a obamie nyina dance maako so sofo bi ne obo mpa na wonya dance a eye Awurade bre aso na pie enye se sofo no na abe ebroso anu akoyi bibi nwanwa bia eye Awurade bre na aso ba je se oya na odi afo obi so
na adanse aba nti mesere se mumie nyine nkoso nkura Kristo asemu na obi nyina brane na onyankopon no munyam ebeda adi ewo Kristo mu ewo ya braboso omma asempa ye ken enye kwada tumi ye wona asemu a epa wo Jennifer hodi ma akra no obama bi abeye adwuma bi ewo obi abraboso bia nhye no hodi wo Kristo na yeso mpa ya yebo bia ebo bi ma no ozo koto a makoso abompa na benum pa abo ne ba sam pa abo no menim se emu adanse ebedoso. God bless you. Amen. Radin shamo bebre. Ukwere bia na yeshia ebompaye ewo Kumasi Soko by Wood Village osofo Jacob Beche asafum ena mewo nti ukwere bi wo ha obetimi amba opa ene osofo nyina beka bom ne do aye mpaibo na bibia etima ye kama fiere bia nso na ye watch night memenda ene ya sorry dodo wa konti o nyina na mekoso aka mo Awurade adom na ekwan ba mu na obetwafa eye nkwanse ha efumu ha wole mu ba efumu ha na mebacho mabesra ye we kura ben mebu no kasa ko a wole mu fra bochimba na mo ba efumu ha na mabesra ye we kura na so kotiji wo mabesra ye wo mpabu na bibia etimi kama dodo organa hanso na mabomodin debi ho a na maba na ye nyina aboma abompae opa asore ni bia kwa no kwere gidi asore ya asore papa Paul se me kanfo mesom enu amu ne yete ayatena bepem sabrim enti bia opese o ne no kwere gye asore eye empae bo na se obe gidi ni a e ba che obetimi no be ho nkomo ba bia obia be daretew na one asore no ba bia be on no akona no makoya asore ba bia me wonso na pese oba ni nyina so obetimi no be ho nkomo na bibia etimi kama me wo se me dofo no nyamfo baako abaso mekwa ne nche na miepe na me bompa e de na dwumadie no abenewe Eugene Amoa e ba cho Kristo asundwe nka me dofo Kristo asundwe nka Ora Amoa Eugene e ba cho temenka Badai. Awurade asundwe nka na apom te sei Badai. Kristo Yesu adomoko adaroma na anyume I may buy life now say me from where I'm doing home. Oh yeah, sorry. Wani yada se papa ene ensra o dia besra ye no kre ene ya sore yi mo no ye de dwumadie na nyina aba we na we were discussing about Luke chapter 9 verse number 49 Luke 9:49 Asiafo no etua na mo bi she obi ade Yesu Kristo din cast demon na omosori tie nipa kro Yesu Kristo ani anye ho o shate wo mo down ti nkyerɛkyerɛ ne ba wie ne hu sɛ asuafo no omokɔ cast demon o mantimi antu sa ho mone no ti dedika no omogye no nguase wo man nanim eno achi ena omote sɛ obi nso ade Yesu Kristo din cast demon sɛ anye ye ne aye akoye wo no nko ade ene yeso ye mpene ma magye no munyam no enti ekoye nsem bebre nti yesu anwade akohunu sɛ ene mpapa mu ene ahoye a ene pese menkum nya anye wo na aye wo ne de anye me na aye wo ne de mempene saa su ne ban no abewurwura nipam anenne ye de tete Awurade fie a emwa Awurade adwuma mpo enkoso ene so bi ene obi nye asore baako kura se Methodist ni a okohu Romani a no aye tamfo jiri ni hu presbyni a onu se wo hia ne tamfo asore fo ne ekwa heaven we mu kogem kwasiarafo ene Kristo memendafo na aye nchi wa hyew
Ye nyina so Awurade baako, gyidie baako, honhom baako. Ye nyina bɔ Kristo din. Ade ne nyiyimu ne mpapa mu. Na ye huhu ye ho ne keka ye mu. Ne nyina no enye. Esuafo no danse suba ne biadi. Ema Yesu Kristo etia wo yiwo maten. Ahantan ni dwe heaven monko hoda. Afi kura de omo odwene de obeye kese wo heaven. Wienu nyina ba esuafo de mu. Enti ye niema bia na ehadwenti no ho nkomo ene ne yeba bedi ye a ye wie won so ode afa ye dwumadi so nti Awurade ya dom a nim se de wa mantem Awurade ya dom a wachina Ghana time 8 p.m. ekobia your life no so nti do ha ene de mo betimi abedwo ne Na okay. me da se pa God bless you nti ene de mu adofo no me ye bompai nti baabi a hwe be firi bia obetimi de ojidi atae mpaya bono echi na yɛde dwumadi no aba na wie ɔdokɔfoɔ do Awurade Yesu Kristo tumi hoɔdenfoɔ ne wo a wɔka bɛm na ɔhye kyina ɛnɛ anadwi meda wase ɛhyɛ wɔ no nya mebree ɛbrɛ no so yɛ no nwɔtwe boy no wonam ho nkonkron so ɛne wadom so abɛbu yɛ kyidom ama nɛ nkyerɛkyerɛ a wofa wo so de baayɛ no yɛde kɔ na wie wonam ne mogya ntimi nye wasɛm ɛmfa mɔbra nti mesrɛw sɛ ebrem asɛmpa na abɛn ma yakoma brɛboɔ na asɛm no ntenemu na ma yɛnka yɛ honhom ne yɛmfa nkaka asɛmpa no ne yɛni na powisa so odwante a wadidi na wadɔre te hɔ ne yɛnhyɛ wo Kristo din animonyam afei wo na mo nkyerɛkyerɛ no so ame ate aseɛ sɛ ahoɔyi a pɛsɛ menkom nya ahomasoɔ kasa ani dwe ene adwene a enya yɛde tete wo naase edidi wachi no enye papa esuafo no bedi wachi no ne bi wo no mu na woyi firi wo mu emo mutime bɛyɛ baako okwachi eno ana mesere o se ewie brem so kae na saa honhom mpapa mu ni ni tan ka menko anye wo na yami ene saa ahomaso ne dwe no ene ma nsori ntia no ɛyɛ honhom a enye enti mu bia ebiti ne mu na eti ne mu na de ne biribi no wona mutumi so to ase ne afi wa me honhom a ɛyɛ krɔgye yetimi atena wo naase no kurem na ya yede wo Awurade wo pɛ ne ahye wo nyam Awurade Yesu Kristo ye pɛ wo nkyɛ aba edi koso afa wasɛm no mutumi so tenetene yɛn koso afa wasɛm no tumi so yɛn ɛme enye birigu adwuma koso abie yadwene wo twerɛnsɛm mu na wanum asɛm ma nkwa no dane de nyina asɛmpa ne ntimfa nante ne na wo Awurade ase nsɛm ye tua ye ne wo sɛ obu okura na ebewi ase ne yaka na adoma kyɛde ahye Awurade sɛ yempo enam ye so ana wo bi adoma kyɛde aka hya Awurade yɛsrɛ fa ho bɔ na ɛkyɛ na wo kanya honhom na wo di onipa gyina de ye no wo de saa tumi na sɛ wura kra ni nyina da obi adwumadie apigya sɛ enam obi so mpo ama ya adoma kyɛde aka hya ene wonam onipa ho konkron ne adoma kyɛde ene kenya ye honhom biem na adoma kyɛde man empagya na de odi ahye nsa bi ntimi nwoma ne mmoro so woni enyankopɔn ne awurate koso ane boy madwuma ne mpagya madwuma ne ntumpɔn madwuma nya krabɛhwɛ ebedu beebere ne atiti bi so ebedu beebere ne apagya kyensei ebedu beebere na asɛm na atre wɔn a ɛsɛsɛ wɔn timi ba media yi so ɛbɛdwo ne dwumadie enya nkwagye ne dɔso Awurade wankasa fa wotumi no ahoɔden so twesafo ne nyina bra na ye nyina nya asɛm no mu kyɛfa enya nkwagye na me ne wo Awurade ase afi mi jawo me wo life so nyina hyɛ wo nsɛm dodo a e follow page ni nyina follow wasɛm ete Awurade mesere wada fa yi nyina bɔ ne kyɛe na wasɛm no waka kyerɛ yɛn sɛ wonsoma ma ne nkwa ɛma ne makwada indi ye ne wo life no so nyina no ye nyina wo haw ne amane ete Awurade mesere wo fa wasɛm no mu tumi so ɛsan nyare wa nyina wasɛm no ba ɛsa yare ete ye mu bia o follow page ɛwɔ life yi so na yare tete no Awurade mesere fa wasɛm so sane yade sɛ ye ne nua bi ne dɔfo bi mpo no ma yare sanya ne dia ye hyi wɔ nyam
wasɛm no timi siesie obi aware sɛ ma ne yie enti si omu bi wɔ live so na wanya problem na ware mu a Awurade fa wasɛm tumi so siesie mae ne yɛmfa no nyam hyɛ ma wo wasɛm no bi kwa ma onipa nya ware pa enti si obi wɔ live so na ne bra so ɛwɔ ware mu a Awurade na wasɛm tumi na yɛ kan so na fa bi kwa ma saafoɔ no obi anya ne mfem pade asomdwiem no odo ene tene no kure nya adwuma wom ne na wawurade ase afi wasɛm mako obedi akɔ de ne de ya abawo no nso wako amesrew mansenkyere ne eni achi biza wosese yaka wasɛm no a obi gye wasɛm ne dia wode nsenkyere ne bedi nachi enti wudiri mu ne wasɛm ne nti no wona ahwehwɛ ba wona wonyenyam Awurade no de utumi abiebi kwai wonma wowo anyinya ba womo monyema nyinsan awo asundua wo yada wase afi die ne sika sam nye die na adwuma sam aye basa no Awurade data yede ye adwuma yi eye sika enti ma won saso maye na mo okere bia wo life yi so no boni bia wo ye bia bofache ne bie kwa na tu yensem ma yensa no adwuma nye yie die ne sika sam aye basa no Awurade yensiesie foforo woton ya yento yenyinye nipa ni mu adoma ne mmoroso na yemfira domo nkwa domo na daa no yaba media yesu a wadoma nkoma yabetie wasɛm no akɔtini mu asɛm no basa yɛtie wura yadwemu kɔ yakoma mu yɛde tua no mo nante dia dance yɛ kyira foforo wo wiase yakase wurade wo no wayɛ wa wo hyira Job ɛde be hyira yɛ wa wo hyira David Awurade be hyira yɛ wa wo ka Abraham Awurade be kae wa wo ka Sarah Awurade be kae wa wo gye mefubof sete so ebra ne nina Awurade huyambo na tie mpaabo ne ye huyehia ne a wo kyire firi ya nso ne dwumadi a ye disi benya nkwagye ye bo homoden sha akre wo wiase obonofo na kyekire wo no Awurade wo de wasɛm tumi so betwe wo de miwura Yesu Kristo ma wankase wo no monyam no tumi nadi na fa wo basa ne akra ema wo ho afi maye wo do maye wo do odo e wo ye sha Awurade kaye na ye ne wo life no maye do munya dene afi dodo owo akire a wo mpo wo followers wo follow me anase wo wo akirichiri Awurade mane nye se Margaret na fo odo no wuro bia mu na ye ntimi odo aba tene ni aba said yesuafo no de nante yenom ye baako ewo wasem ma wasem tim ye na wama wasem na ntofo mu wo mu na wonam so ye nsenkyerenya nwade atwe akrama wudin no Awurade ma ye nso awie bremu agidifo ne akristofo odo soronko no enye adwuma wo ye mu na watim wakam ne nyine tuo ntwa na se yekotosi obi ka obi ho asem a na ye nsem papa na ya dansedie na ye nkunimdie nsem na etwe akrama wawurade ni ahyewa no manyam ema seta mese ya dwene koso ane boae ni ntimintintim wadwuma mu afi wodoma ngoma miwura wonam ne boja ntimi nye wadwuma enti wako aka fa no ba na echeme adwuma dia bi ema wo bone ensori ntia meda minim se adwuma ya na satan akutia de bia enti de baya ho mmere de baya kasafi de baya kasa ho ntie basabasa yo wapayo bone for this si kwai na wako afa kina de ye se de odi Peter gina ko na ufa no so ma akra bebre nya nkwagye no se de oyi Mose na odi ne gina ye na nam ne so ma Israelfo nya nkwagye no miwura wuyi nipa baako a wode ne akragye me nipa mpempem eti home mobo na fame na ma akra dodo a woye wodia ehunu han no na enyame nko ye ne wo life ni so nyina dodo e follow me ne fa wo bie ti dwuma soronko na eba ne sha ye beda wase ye yentimi anka ene de ka ye nyina unu otimofo tene de enye ne yifiri de ye fa bi ye boy ebe ye gidie nsa tu ye gidie na afenso dwumen hiboafo mai miensu kwa mu dia dinti bedinim na be boy won konkron ya da wase so abeka ye anadwi waso dwe no ambo ene ye metena dodo a waso nyina ye nkwa hye wonsem 2026 de mu nsem ye bebre ene kura ya ntia sempa Awurade kaye na ye kwaso na nyina nye jojo
When a Amen. woman omu pia for moko. When a Amen. work yakoni abedim fa ye bra. Boy ni Amen. abusua na ho bai. Na Amen. oye ewura yemfo ase ni. Da wo ye maye. Oso Oh, aye maye. Na Amen. yentwe yem wo nche da. Da ye bebu abodin akase Amen. mi wura ni. Onu aye. Yo mu gidie. Ene emetna ewo Amen. Yesu Kristo. Amen. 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 Yeah. Amen. Amen. That's apostle yere Erade show every. Amen. Pa. Erade ya. Yes. Amen. Ochina You. na besro bebo mi chido. Ene dim. Me pache yo. Ay, ochina beba. Beba so pa enya me pa ni etim komo. Beba. Pache yo. That's you. Any the year Radin Council. Amen. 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 Say enipa no bi no pese nka mo baso se de ye wie ma make it Erade show so pe oba bi ge Erade show freedom Erade show good servant okay Erade show okay Ketri Collins Erade show Collins me wo se o pese oba so ye wie mesraw ene dim mentimi entoa eso bi me se mo fanche me o pese o na metwetwe komo a ene dim mo come by your ha me number enta ho wobetimi afre me number na support WhatsApp esa ye local number ofre a either WhatsApp call or local call meje so me no me data me nyi obi a me do me data na bia me phone me battery ekolo no me do 24/7 me data si so enti wo frame WhatsApp call 24/7 wo benya me kristo ya adoma wo chena ekwasiara unyam empaibo a wo frame a wo benya me every Ghana time anopa na ekobia no unyam paibo a wo frame a wo benya me mekwa Erade anim e wo mpaibo fam enti wo bitima frame na ma bompa ya ma Erade insha osomfo jewra beda mo nyina ase. God bless you. I love you. Take good care of yourself. By tomorrow evening 8 p.m. Ghana time sharp, let's meet on this platform, Salvation Hour. God bless you. And I promise you, God will surely bless you with a hot message always. Bye-bye.